so say sabia no awia enkwada no afofro bi eka ho ene aboabo no se prem to breka se boy de ba beso mo ye ka mo se ka se boy perfect series adaroma ena aso ye mu perfect series se yen kanfo emfa ma wo ba tan bia obade sua ehu hia no na wo kwakoto textbook no to de naka ene gs agiatum na wankwa kwabo eka empre no perfect series ewo English language award people history of Ghana RME computing creative art math science enafe numeracy ene coloring nyina ehun krata ewo honomo schools ahodo amopese sapla edema baby am obi a perfect series ebema monsa atumi aka enu achi esa print mock exams seminar exams enafe mid term exams hwehwe perfect achi kwan ewo ayekumase ye waputoja station wa entimu am free enfifi mantemo enafe atoya mantemo de kumase na mobeba enkranfo no afre ye ema yaji wo muso ene okodan so ma first stopper perfect series nkrabata ne bako ewo hono timu am fifra mantemo enafe poe mantemo nya no ema mo ha mo ema kumase monkodan so my first stop on ma na monkoto enkrata no ewo ho number yi na obefre 0243 299 938 0540 755 465 international samen country se wo bia wode wo ka wanya na adwene so obetua wode bedanu a wono abedi sika no de ma insurance awokoye yaso e wo se wo mutua na so wonpeso me akrokro de John Fabra bekwa kwaji sika ne de ma wakwakoye business bi edru se wo sika ne bebo ano ne atua wo monyo ma adwene sa wo de ma wo de fa bedan ye eka bia da professional way wode befa so adu sika e de abro no se kanjo se bia kwato asase na mentebe ho ase be bia kwa ogbagba bia no wo monyo maje so wo mo kan dia mawo a sa fabra na alternative dispute resolution no wo ho a wode be fa so no aka wasam dia ma abusua mo mentebe ho ase ni nyina da mo famra ebetena sam ne so dia ma e bia business bi na woni obi ye wo ya buwa fa so fabra be ka wasam dia ma wo kwa ya de sabia be kwa mo de fa so no wani nye wo ni nyina da fabra wo mo ebe kan dia ma fei wo mo san ye training at the corporate organization and so the companies mo frye you be training mo workers no on all grounds at the amamukumase amedia runabout and ye waje bansapo VIP no ye wo ma mese wa plaza wa the first floor ho na be hu ye sehibo gosusunyan and afa kofo dua wo bobura wa ye wo ho ahomane ye 0544 141688 and 0266 717 101 no de ye vital milk ayo wono ba kopa no amme anope ya bobo bi ne de kasa waba Ghana whatever time ba ye mfie dronu nie ye nya wono asem boni bia enu ntimu amotontontonto bi enu munyingu mu na nkrofo beto wo pe soya wo pe choco ana banana ana wo de strawberry nu na ba enye na bobra ba bibia da tontontonto no de na kwakwaje vitamin ni bi cancer calcium no omega 3 6 and 9 ni nyina da hye mu ma se twom enti wo pa no de papa pa wiabri nu ano no dia emu aye nwuni mano enye vitamin enuanu mienu ene atena se de kase ba besom mo afihima ama afriye mene mami ajwa nyanta tando afe kase bono enchemu enie ubehia o Facebook no so na afe ene ye entra kopem se dumienu ebebo apemu Asem Beba Dabi na sam enya aba edumre bia na eniyama bi koso e wo my Ghana masemi sa bebre nu amanfo bi ebisa ne se wo bia adwuma ehu hia aso aden na dumre bia akoya me se yeni e wo enwuma bi ho esen ebi mo ade ye ka woni edi akotene e wo my Ghana pomudin emu a wontumi nka na wonni matcherefo emfiri mu sanse enipa ebre ema wowuo enedin a ubewu na wuwu a nurse ni na odokotani na wo hwe wo no enyi wono na wumu no wo ba bedi hu dwuma afei na edru se matchereman wono so ebe na fam ede enti ba bi obi adwuma asie no sa hono a na obi so adwuma ehya ase na enede wukọ eye ayaresabia hodo mekire aban sabia no a wona ye adwuma ewo mochere no ede atodwa so mu do mu ne amanyina agufam enti wade eyenka botiawa wa wo bra so se wo bewuo no postpone ewuo no yenhia eye 2050
aha bedu sabra ne de na de omo pa bia aban no aye de ama wo mo na wo mo afiti wo mo dwumadi ase wo mo kire mu a eniema wo mo de bebo wo mo ho ban me kire PPEs no wo mo bompanfo aba nya de wo mo sa eka mo kire we no eye kwamfa no che aha kwamfa no che ho no ene ye de atoso ama mo no enne wo kɔ ho no mo a enya de a wo kɔ akɔ nya mo kire ma bi na wadi wo mu no ho adwuma bisa ho se woni ewu da word free nu ade ba no a de ba de na yaye wo mu omugusu da ho no mo ne ate asefo ni nyina anase kompon korasem no ayereta etu omu de omu kire mo musika bi nso akam 2020 bepem enne yen first kan ma wo mu na reho sem kura ne se mo kire ma afo no se bi je 300 Ghana o 300 Ghana ene bidie ene mre ba bi ade achie duro wo ma Ghana mu hanu se enkwan kom ne ayase kom ekum yei wo papa sori dwade se me ko adwuma babo so me beso no ne akofa 300 Ghana wo sika ne kwa na 250 Ghana ene ne yede ma wo mu naja increment kakra ba ene aba bedu 300 Ghana no a ebi mu da so eje enti se ne ma ewo so mu de bo mu ho ban yade bi edu obi beba beto wo no no ne na mo no bo betumi ate keka ne nsa yade no aban emfa ema wo mu na fe mu sika res na kam 2020 mfie na ne no so mabo aban sa nya de aban de wo mu sika ema wo mu enti enne ya wo ya ene de twato wa ma mayu mu enne na ye wadi se wo kina na wo ba bayi mu no a ene wo kina ne nya de abeba no wo beba beto wo mu do mu niema egu fam ena no pa e wo nyansa podwumedie eso owura Richard Kofi Jordan General Secretary e de ma Moshi Workers Association of Ghana one Captain Koda e kasa wo nyansa podwumedie so mama yentie ensem a wode eto yanim April the day was 2019 and it is answer winning in our travel. Oh, Yabaya 2020 cry the for salaries allowances. Up to date, Sikanu. Young 19 Musa, Omunjai. Only say, time coronavirus by president, or yet a fellow Ghanaian, or can be, or see, phone line health workers may motivate you with some package. That's our package back home. A year, 50% bonus on your basic salary. What is the more we phone line? Almost what you count on your last line. I see. And no more we are coming down almost about time almost condition almost resources. Almost acquire phone line. Into your last acquire and on your last set is acquire. A basic candia in the moment we are phone line. My bed you media in the moment we are phone line. It's hard to see me and young too. The petition president of the state. I'm a trainer say, you did say this should be an oversight. It is an oversight, yeah, it should be rectified. And the project to say, at the much the unit to manage it. In the Ministry of Health, and each agency should go and pay us up to an end. The analysis and I say, oh, we have them. You know, payment was that, and the story is to be out to answer. As a grouping and proceedings. And I am for fair wages, any Ministry of Health. The problem is that this matter has gone beyond certain people. The San Component was approved the war. She said, more mandate to issue power, more power to issue. And you know, as here by engineer, our only engineer, fair wages. Fair wages, or mandate, any negotiation. Yeah. Their mandate is negotiation of all government agencies. They have done their negotiations. They have directed all the parties. Mm-hmm. The problem is not about fair wages. The problem has to do with the implementation of what fair wages has made. And what you know, Ora Richard, Esa etwa so echere mu say. Enya dia wo mo ebekwa adwuma. Sense sisi Ghana said de aya no wo kwa strike campaign for no better na say oh monko ye be ye de amamo wo mu wo motiko awie na munya kwahya adwuma se a enya de mo pe no be ye de amamo ejuo mu munya wo mu krokro de dwon sa wo mu be kwaso atena fie kwapem bra mo be hu say de mo pe nyina aban aya ma wo mu na ye twaso dia na ye kwakonfa no chi aban aya resabia said ye kan abo mamane no a mochre adwumafo no a kire se aban no ene wonom ene ne ye enti ene wo monko ba no madi ba de said ye kasai ya kwakonfa no chi aban ya resabia ba bi mochre no ewo no akware se ene wo mo ba adwuma ana said ye secretary kasa ye se ba bia strike no aginamu no sa no wo nso wo ma adwumantu ba be yi wo mu abeba no wo matom wo nya adwuma yesoma ya mani boni Elizabeth Jemfua
maame akoso agemfo Sunday eno no e ma ni kopie mu e wo konfa no chia ban yare sabia ba Facebook ne so a emfonyini no na da so ne videos ahodro ni nyina da na ne wo kwa ye wo hunu ye so ma ba adwuma so ma ma adwuma sankrofo ba be kapo na chi nyina da wato ye nkrabusua moma ye ntie no Mortuary workers was strike na womo etremu a wona ketia a womo enya no e wo fam kra na enyoma nso omo e de ye adwuma no nso so emba eno nti e na omo de omo fidie ni na egu fomi na ye bo anan e ba konfa no chi ayare sabia e se e ba behwesa so strike no koso ampa na ye ba ye de ye ho e se ai strike no womo e de omo fidie ni na egu fom a womo enya adwuma na opani a owo confirm no chia wada Human Resources Unit ano Mr. Francis Ejakun ye ne twetwe nkomo na wo kyerɛ mu a mo emprempren ya wona mo ye adwuma e wo mo twe honom de wo mo de wo mo fide ni na agu fom a wo mo emba adwuma na so no hospital no wo mo ahan wana omo kwa kwaje o ma ho memekire pensioners for eso o mehwe na omo tutu nioma na wana omo ba be yi omo niom omo mu e de free ayaresabia ho no omo ni na enso ebetimi eyi e de akọ ye ne papa yi e kasa ya sei e na oboye ntwemu ye akoye ne se obi de ne bibi e basa na hospital na afa enwuma yefu bi e wa abonten ye be so ano yenim se labor commission any fair wages for ne much workers ehia a omo ensem kaye ye bompaye se ntiase ebeba ene dey yenim se ne dey a 102 betwa this is the hospital na unsa have a big institution itimi ma ha enampan nti e ka kire obia se obia ne bibi obia no mfa ne mra ye won kofu bia e wo hono ma omo ko pension da a omo ehwe ama hospital no much workers for say in fact ama aban provide enema bi ehia e wo se omo de ye wo madwuma nti wana ama ewu ba wo mu na de toso emienu enso yo musika bi ebi ye covid-19 sika bonus bi e wo sa aban de ma wo aban emma Oma shaban ni mo aban emfamba nti ne dey ena omo so omo te aban so enti so kokko kopem sa aban e be ye omo bisade ama wo ena me ka se hospital no e ha a big institution ntimi nhwe emma sabi ye ne mo enwi aseda nti obi bia ne bibi wa ha bi opiso be bia adwuma e koso normal all the much workers any around here ba ye wo omo adadafo aye pension ya frefre hospital na frɛ wo mo aye adwuma hospital so aboni panom bi paa ni madwuma ne so aye hwe akiri so atiase oh one hospital na be hwe wo enya aban no se de be ya yen ya ha no sabi entom pansa ngwase enka hospital no na obi bi nso anu bi hwe yensa no sabi o me kansinsi mu na na ni nya ni ya e basa ye moa e 19 ye wo court nsem wo we wan hwa na obi de hospital akogina court oh e basa ye because nipa no so bi hwa no ono ye fa nche no otiaka na wo anye na eyi a ne maami aran papa ne dofu bi afrim ne opese oja na kwan adeche na amaso a odi ekokota hospital no se be emoaye enim guase ma ye hospital nti edwuma na ekoso no ma ye wo adadafo se mo ba mahu adadafo ne bi wo ha no ma mo ye adwuma wo yinsa ye adwuma mo sha public much workers for na e bi attract ma TV so dia ba media se omo PP personal protective equipments any covid-19 bonuses any omo sikabi akekem sane men enti na omote aban so inteskoko afen so wona omo emu eda confirm no che ayare sabia so yenyu mu di nkomo na sei enom so di tuja o se e bae no nipa hede ni have bresa na o ye adwuma omo ye adwuma de but until first na nipa gidi no e di akire omo ye adwuma akra so ye bae na bebisa omo lidi em ye kohwe ye body no ti ye hu ye nipa ti afini ye kohwe hu pipesa san ba omo se ye nkomra so omo guso ye adwuma oh we buy no in fact ye di ka tua e bills as e ba bi phone china sa na arrangement no ko e di ka bi tua e a omo man receipt na and ba now no me no more contract say why we adwuma ma tua wi di aka ne se ma ba fa nti eno na omo so manage say ye na ye di ka tua no omo ba be me ye yakọ ansana wa oba foforo de no strike na affect you they say no one kaza kra no penifo na hihia omo try so omo yama bi atwetwa ba ye na ya ba ibi fu ye you problem kwa enye kese only say as a China baby here they will try to manage and take care o say omo djuma no ha dwen pa ye friends are sensitive to say udi ehun agora ti say
ebia doctors or strike nipa wu a ontimi nsan fa no mabio we wo wudie nanso se uje no ha eka beba two then ko big must say because they are not going to attend to for the cops or one the way must say sense no be focus here a lot of they are beba and I was say bit me dia aba miti wo no ka bibi mo come to mo ye Abosia eni a yekotie ye ene enkrofo de ekoso konfa noche emukrabia ho na tese yamani boni Mami akosia Jemfu Asante Elizabeth Jemfu ano no wacha emfonyini ede amayin. Yeko eye amanfromu na rahosam ene se meka say mobile money vendor bako akwakohia eye na kwanhia akromfo akwakoto ahye ne so ema sika wadi edi ne dwuma no kane sika no eye 120,000 Ghana cedis no akromfo abom ede sika ne nyina ekọ na omasanso aboni tuo ede aka ho na sa rahosam meka say de trauma and specialist hospital honmo ene dia branch no akoto a wo pre age ne nkwasa akode Samuel yamane bonia wodi asem no achi Awehosem a meditu dwai esi amount from American down ya ewo ga south mensini ni mo nkran company mantam ni mo na ni nyina ne se owura bi a wonya mfinhia no aduasa 34 years ni din eye famous fiagbe owura no eye mobile money vendor anano brother etwam ye na nkra yensa eka ne se enwumre nondu abra wono epon adwuma na wototo ne punu mu se okofie na kwamukafo Amrobes and so ekoto share no so say ni sika e woni ho nyina no wonfa ema wo no mo na afi mobile phones a wode ye adwuma ni nyina wonfa enka won ho wura no enso ye na dwen etra say anka wonfa sa sika no emfa ema wo no mo efi say sika wode ye adwuma yi enye ono ankasa ne dia obi esika na wode ye adwuma enam ni sa ye so ema Amrobes yi esane etuo edigu no so na wo ye mre no na wonom age ne ho niam nyina enso edi edwane ya enye agwokra entia yensa eka eni se sika na ewo bag ni mu no eye 120,000 Ghana cedis eni sika no ya enye sika keto akra na abra aposifo ebo modin a wo mo eye hwemu na wo kopie mu enso ewo yewura no enso efie no na omaami a ne din eni favor dika edeto aposifo nim se sa kwamukafo yi enso atutuo no be ne mpre enan enum nsia so ansana wono enso eji ne ban ho ne nyina enso edi akoro na ye maami enso ade to posi wrampemu ahiedu ye wura akofo tampare enso enim se wommoa se de beya wone ne mrante ebekonkodin no mabomodin na emrante wa wono abedi anyambrasem sei ede tia ne ba no omo enso ensa ebeka wono se de beya emra enso eni wono ebedie na maami no to aso ade kire se sika na ewo bag ni mu ya eye 120,000 Ghana cedis no enye no nko a nemu na phone a wamo agi ede koye no sika twitwiri die enso ewo so a na esese ne ba no ede di dwuma enu nti no obsre se wono momodin a se aposifo ensa ebeka wono mo samri amene wo kase oduani echiremu enso ewo gwene ba trauma and specialist hospital a ho ena yewura ya wonom enso aboni tuo na womo age ne ho niam nyina ede kono ono nso eda wo pre na waje ne nkwa kwade Samuel amane bo na yekokotie ye no ewudie bi akoso ewo eye France ema meka sei no adehie no ma ewo hodo mo ede atudwa sei enmanim ya ewo se immigration wo mu emiam pa na ahoho bi a wo mu eba hodo mo nansei no se de bi mu edi eye awurukasam no enye asem ketwa ewo mu park ba ko hodo mo na abrantie bi watumi akwakokum eye maame bi na sa abrantie susu se Morocco na wo free ahyeso no krokoda mu ba ye nche ena wasanso ababe ya sade 2019 yeche no wokoto mo na ewudie ne woni tirimu no wa ena ewo ne tirimu enu ne yi ne ba ya wasa akwakokum obi no nti wo mo sere se wo mo de visa no ema eya wo mo anhwehwemu yo mo miamu sere be ye na nipa bonfa na nsen wo mo ababegu ekuro ne mu no wo mo nyina ebetumi afri ho aha ena kase no ye de ni nyina esi na se kwade ama yesemfo yera entwebosi akolabo ne na boafo na napia ejasam ena fe eye papilo wo mo nyina bo na kase ne yesonso ede ebremo afihima ama afriye mene mami ajwa nyantatando
apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, 1 nominal, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist in her basho. FD, I did. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so or ni bi English nom and maths nom me say books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any naka, and so am approver into a battle bia koto be maneba. Hey, and na say we there. So could be crab to me akotu akoton. How many students so? Na eno kura de what table no so say three we almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school so e here wo mo a to phone putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox Hepa Plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye woni paduan mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abua no. Hepa Plus mixer. My dear Drone Pa Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada woni fie du yenu ka ho. Our pharmacist in her basho. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDIG edweden krato ya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro 102.9 FM Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adani Muguhura Aye ni na sienkam Dise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amenipa no eno na weden ohweso edidigi hotek nyame ma wonwuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma no wo mo nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne wo mo dia ene se ane no kasa no kai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrane no hwe bi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba mo da so busua ye waduma papa we die ne chense
ye kan sha yi ni na se nkan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka ka papa wa yi bi uteki mo wonyi nkire ye duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e putu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu enima se nyesa na mo tie o mo ka se duma na mo ye no mbra wo mu obi enima se ne mo ye yo kaka ye ne ya na mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra odu obi a be ko no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokudu enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen sisi ade se wo di kan busa me se me se you have busa no ya ma shipen o da so se me pa so esi ade majai aha I put it to you sa wo da so se na sisi ade majai wajai me pa so ane o da so se me pa so da bi ensana minim nom Asem Beba Dabi ensana nim nom me sapa so ni apetition on sapa me ya papa me twabia me okay na me dey atema yin because me papa ewu ni ma me nso yare a na nka me pen sa so enya aba ne sa e na de wa no so me meto no o man timi afọ no mate no so ode gogo ye dey minim what is there ba o se men gogo na men hwa de wo ho ana me so me gogo he no so na epono ne yi ne ho etime so pemi on pemi an kan kire me se men gogo we me gogo na he ne yi pono ho so ma ne master ko hwe pono ai o ma me ko hwe o sa dey pono link ma o master so ba cho me bisa master sama me question na me bisa me ma o sa you know ono se wa send SSS miensa e di amane so ngogoro nko hwe de ba cha SX miensa me am send man di enti na send man no me pa cho di enti am send ma o ka cho me say me blefie no mbo me dog na me ka cho say onko me body me bua o se blefie no anya dey no mbo me dog na me ka cho say onko gogo o ma o dey dog na me say onko gogo o se blefie no o ma o dey dog ya dey doggy ya dey pa cho ta me kuntun wo aya dey me kuntu ani have sex na nipa okuntun ho be dey tumi have sex ya mai ya mase o pa so wa ti master samwa mi busa ba samfo anu ntum me se obi a wakuntun ho be dey no tumi have sex ya mai ba cho se me kuntun wa no gina machi mi kuntu o ma me ase maso me nine no gina machi na me ka sure say onko gogo number XXX na ade na wo ho na me ka sure say do be hu bia na de sende no me ma fa me na bra na me mo doggy no SSS what meet me about doggy it's am ka sure say onko gogo no o ta ko SS wo ho ma cho say o ta ko ho ma cho dey na wo ye de na hu SS no me bia na me aduma no bi kire bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niam bi e ya wudie ehihye mu se be ya ne sama ne be ya ba hat mo ye amamre ne amane bi sa me pa cho no ma be sa no ma be mo ye dey me ko to aseka ama mienu ana me to kotokure ba ko na me de kosua kan ho nti be na wotwe mienu ni akora na ma isi niama wo pagya de mo na me be ne gina nanim na wadwa no sum se soloku a che no Asem Beba Dabi soloku a che bai ame no ono ama me ana abe ma na ma abe mo ane ma me no so wona ye say wo mo kwato fun na ntwe na ne be ne nwa asasaduro nti wadika kwa ma me no so na wo ye dey na ateye eja sami anam de ma adi echi Asem Beba Dabi sami se akwa na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka sami firifie ho me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sorry wa sorry na ne ye ja krache na jai ma saman ne nya na adwuma eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayammoa se ayammoa akura no wo ye na obi ku na ya saman de se de wo ye na adwuma na so mpese obi a etiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adaka ne yentimi mfa wontum yentimi mfa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa
say who ye man you will be a Mohammed Tarzan. Who will so akoye atofu eyeka. Me ana masode makoye wadaka ulezi we bibia antimedie makoto sekai sekama mienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso odi free me nchai eti se nipa wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na wa so seka de uhunu wo wo me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so seka ma seka no entwere ya ma wo se ne buonie no se bi ato no fa asira na atensede no ebuo ni bedi esoro no buma asafo seka ni wo so seka ni mu se na seka ni emienu ni mienu nyina de shebo me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ne fan ne ya na ase wonyine ya sa na wasanda machi na ase blog na ma ne sana ti endi antimi anso na bonkum de timi so seka wo so mo pa ana ade seka wodi wadi hu sa waso na tira ho sabe ebra ba sa no me na kwa na je ko abehye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ne picture ya de aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa me ne se ti bi twa me ne no na wogina picture ne ho eti ade aka se wo be wura me ma ye dai ma kan nipa wo ye dai na se da bi wo kan pra wo munyi tibitimi nya adwuma no tibiji bum ana ko pense ka no eto ya me de me baaye enti odi se kan no baaye no odi ma no na hu se wasom wo so mu kua me ko to nanim 0.9 FM ile jatabiribo jatabiribo Oyine ya chawo Asem Beba Dabi akinkawe ya chawo ena wiai odoman ko banyame ayeye enka wudin awiai odoman ko banyame enase nkanfo ene ntontom ni nyina medema udin kronkron no ena dai adofo ne adehye yebema yenho ya hyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba ewo otek 102.9 FM so awiai yasehia bio enedai yede adesua ene adekire dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie ayedie da biara da se yehia asem krope ene yeka yese yedesua de ebrekro na mu ne yede kire yenho nso ade enti na awiai ayehia nokre ba bi biara owa utie yen ba bi biara owa ohwe yen ye ba besua de na afei ya kire yenho nso ade ewa afidie yi so ene da ya no aka ya hye ne nso
sɛ dwumadi a yɛdie woba yɛn social media handle ne so sɛ ɛyɛ Facebook anaa YouTube a wohwehwɛ Otech 102.9 FM hwehwɛ Otech 102.9 FM sɛ wohwehwɛ na sɛ wohunu a wada ama dwumadie wobɛhyɛ ama wo nuanom anya bi atie wobɛhyɛ ama wo nuanom anya dwumadie bi nso ahwɛ ɛbere koro na mu no wadwenkyerɛ bi a wowɔ no ɛna wie yi wode bɛtumu ama yɛn yɛbɛgye ɛwɔ afidie yi so ne akan kama baabi a wode firi a wode ba ɛyɛ afa ka ho bi na afa ma yɛn na yɛnye nkenkan no kama ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ne yɛmfa ma wo ɛnɛ asɛm bɛba da bi dwumadie no ɛne yɛde ba abɛsom na dwumadie wei ɛyɛ adesua ɛyɛ adekyerɛ ɛnɛ yɛnnuanom ɛwɔ Spain aburukyima mu sɛ wokɔ B-Love Radio ne so a ɔno mo aboa dem awia yi ɔno mo abiebiem ɛna dwumadie no ɛtwa gu ɛwɔ B-Love afidi kɛseɛ ne so ɛnɛ yɛwɔ GN Radio foɔ yɛwɔ Patmak Radio yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM Brady Radio ɛna Sahara Radio ɔno mo nyinaa wɔ United Kingdom wɔ aburukyima ni mu awia yi a yɛka sɛ ɔno mo abiebiem yɛ dwumadie no ɛtwa gu ɛnso wɔ hɔ yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ ɛwɔ Paris France aburukyima ni mu ɛna awia mu a mo monitor show no all the way from France nyankopɔn hyira mo ontutu yɛ nyinaa ya na mo nsiye na wɔnka yɛ homoa yɛn ɛwɔ adeɛ nyinaa mu ɛnɛ yɛwɔ Dachi Hima Radio ɛno nso ɛwɔ Denmark ya ɛna awia yi ɔnom nso monitor show no afei Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna ɛna awia yɛwɔ Sky FM ɛno nso wɔ Columbus Ohio United States of America burukyima ni mu ɛna awia wɔnom nyinaa nso abɔ adeɛ mu abiebiem dwumadie no ɛtwa gu ɛnso ɛwɔ so mede de Krobea Nana Yaw Asante ɛna awia yi ɔgye amanie ɛna awia yi apɛsɛmakana nanie ɛna awia yi yɛbɛma yɛn ho yɛhyiahyia awia ma pamfo agye adwa ɛnɛ mewɔ ɔbaade kyea me ɛwɔ ha deɛ ɔse awuo nyankopɔn yɛ adom a memene da ɛna yɛkɔ akɔyɛ yie no ɛna afei odiifoɔ Kofi Nkwantabisa ɔno nso ɛfiri Kumasi Kenya ase bosɔre ɔno nso aba abɛka yɛn ho ɛna wie yi ɛyɛ anam ada agya wusu bɛmpa enterprise ase ama me Gadgetsman ɛna wie wɔtaa yɛkyi afei by Grace Medical Center for ɛnɛ mechiachi amobɔ mu abaso no adwuma pa amobɔ ɛnɛ midimafo herbal clinic for Dr. Time da so ɔno nso boa yɛn ɛwɔ yɛn dwumadie yi mu ɛnɛ wie yi abapa mɔfo nyankopɔn nhyira mo na wontutu mo nso mo anamɔ ɛmfansi yi ɛnɛ Dawood Herbal Hospital Dr. Panyini no ɛnɛ wie wɔno nso boa yɛn pa ɛwɔ dwumadie a yɛdie mu Volta Drill Limited ɔno nso tu nsuo ɛnɛ sɛ wo pɛ wɔne yɛbɛtumi atu nsupa ɛde ama wa ɛyɛ Volta Drill Limited for MSP30 for MSP30 ɛna wie wɔnom nso boa yɛn pa ɛka yɛn ho ama yɛde dwumadie yi abɛsom mo yɛwɔ 3P garlic mixture ɛno deɛ Piwak Natural Health for ɛna ɛde aba awia ya Bolivia Enterprise for ɔnom nso ɛde Future Life Smart Foods no ɔnom nso ɛde aba ɛna Fet Homeopathic Clinic for ɔse baabi a yadeɛ no hyɛ no ɔde afidie bɛhwehwɛ na wayi afiri hɔ ɛnɛ Latus Enterprise for nso ɔboa yɛn ɔnom na adansie ho nneɔma wakɔfade aba wobɛsi wodan Ghana no watrem te sɛ deɛ ɔwɔ ama no ne ɛnɛ 3 the fearsome 3 Hepa Plus Pavi and Plasmos no ɛno nso ɛta yɛkyi a ɛboa yɛn awurade fie Herbal Center traditional doctor Amankwa papa no nso ɔboa yɛn ɛwɔ saa adwuma a yɛdie mu ɛna wie yi enwumakura wei ɛna ɛta yɛkyi sɛ yɛmfa Asem Beba Dabi dwumadie yɛmfa mmra bɛsom ɔba de ɛkyɛn me awie akɔ aba ya ɛgya akra ompom te sɛ nyankopɔn adom akra me ho yɛ pa na nso so nyankopɔn na da roma me nso me ho den ɛna wie yi yɛhyia sɛ yɛba abɛsom yɛde adesua ɛne adekyerɛ dwumadie no ɛna yɛba abɛsom Odifo Nkwantabisa akɔ abɛburu mejo so enya ado na Krobea ɔpanyin na wompom te sɛ bɔrebɔre kwame na dom me ho yɛ okay ɛna wie yi yɛda asese waba na yɛhyia awia yi yɛba abɛsom ɛsom a yɛba abɛsom nyinaa na adɔfoɔ
die tie nie adesua wom die tie nie adekyere wom na enawia yi ye won komobo aboa bi a ye frɛ no kwaku ananse ayo oba ye na fiefie mu a ye huna ananse wo ye nkaase mu ye huna ananse sɛ wonya hunu ade a ye frɛ ne ntentan pɛ wotumi sɛ die beye bi akwaku ananse wabetwam wa ha na kwaku ananse ene aboa ntatea ene wonom te kwa yedi mu ene wonom ye nyonko namfo wonom ye brebo de ni bi ya obi nkonyo obi sɛ wohunu ananse a ntatea nie sɛ wohunu ntatea a ananse nie onom nyina nantibom weye we nifa weye we benkum we som na weye kuram na wonom nyina de kɔ na we na enamfofa no koso abrabɔ ne koso nkakra ena dako ananse pie entatea pie ena oba no wose kwaku ose me nua ntaa ose ene de mate asem wode o no wose saa adan asem bɛ na asie no wose hwɛ sɛ wohunu me nana ananse nana ya wo kokotena kwa ye ne fa sei no wose an se ye ya ye ka sei ebuo kakra ka bi a wonom aye se wonim se nsu tobre na ebe wose an enti onom atonsa afre me se nka metumi a memra wose o se ne ya asempa ene ye kwai na ye nhunu de ebeba enti entati akra ne nyonko ananse kwa ye ene ye wo twa nsuo wo fa mo akakra kam osunu kokroko na jatanom nyina wo kwa yem wo twa wonom nkakrakra na nikoduru ne nananom ho na ne nana se antati yi mehu se kwa ye mu sebe ye bre enti ye nananom gya ye gudie bi na maduedue mu wo mabusua nyina mu ahunu se wonam de sa gudie ne hye wonza ubetumi ahweso yie o se o nana me da se de di kan ene ni die kura kese a wode ama me no mani so de atoso mienu sa gudie yi enya wonko a wode a na ya abusua santri nyina ade a enti me de hye wonza yi sa kina bi mini ho a se ba bi a maduri ntate kokora ma ba kokora no ba mu owo tetare ahaba so ebi a enuru adekye kora na mafrim entije na kina bi obi a me yade ne basa na ne entate agye agudie yi ena ne ye wode bo na chi entate a wode agudie abo na chi no oyi akye awokwa yem nyasam ketwa o ena ne nkakrakra woduru ba bi ananaso no wo no akye anananom muada ma me chiachi amuo no ma yehu na entate atwam nkakrakra wakoduru nananum jata buom nananum jata muada ma me chiachi amuo no mo nso aye wow na jese omo de amane bye ntati anka krakra saa kokoduru baabi a onne nyonko anansete okoduru no de amane yakoba ananse sa ananse me nananum ahunu enya me mugidie ade fefa onum de ahye me nsa wo abusua no mu nie enti sesei no meteme nanana so me na me ye abusua no ti se me nanani ho a ananse ti sa semi se na twa ne nsunum se na me ni nyina na te ha susudwa numo ni ene wa na te ha we di anya numdwa ade no nso nie wa bie so na hyiran wo de akira ananse adwomboni aba ananse trim dako ananse atia hwem wakonya aduane ode aba wafrɛ ne nyonko ntate anta branie ni die se anoma asrewa esidua so ananse de aduro agu aduane ni mu ni senti ne se entate amedingu se wodi wu a ejapade a ne nananom de amano aye agudie yes ka kese ne womu no se enta awu a obenya na ene ono nso e de aye na busua yie enti asre wo hu ye no ye ananse se wutrimu adensa woni ntate anam kwa ye mu mo kwa mo ba nyina yenim se onyonko brebo no no o mo mienu mfrɛ ma mfa mo ntem ba ko ye nifa ba ko ye bonkum mo nyina mutubom
na afi de ba ne sɛn na asere wasi duane so hwɛ de ekoso ofre ntati aba ho ne o masi pono ananse yire di table nkonwa de abesi ho ni wura no mu bedidi nsuo si ho enti ntati ahohoro ne nsa ode ne nsa to aduane ni mu na wo twa bidi akona no pe na asere watuye no obɛbɔ aduane ne hwe ho de di kan ananse sei asere wa jai wa bayi sam na wuti duane so a wo ye no ade na 1% ntati abedidie sabre na ananse ntibio na wasaba wate de to so mienu de kɔ no abɛbɔ aduane na twofom wa amana ani de to so miensa enu osi fom no sentatia aduane a onyonko ananse de asim wanim na mu bedie eni no se adai ɔse ɔde awudura gum no ɔse saa ɔse ai ɔde awudura gum ɔse ai kwakwa ananse obetumi ayam saa de ɔse me ntumi nya wo saa ena ni ananse so aduane mu wo twetwadi bi wurawuram kɔ no ɔmene bonkwan nom ne ade ntati agina wodi no ɔse asrewa ɛde nkontompo ɛne asɛm a ɛnyɛ bɛn ɛna na wie wodi aba betum anim saa no aduane a pɔsin wom ɛna menyonko no tibidi saa no ɛna ɔse okay sɛ watumi atibi adidi a mom yɛ hwehwɛ ne ho ɛna ne wɔ frɛ na na akyekyedeɛ frɛ mo adoma yi bi ka ho no ɔmba yire ananse hwehwɛ ne ho ani ehunu sɛ aduro bi ɛbɔ ananse abɔsuom ɛwɔ nasenim ne ebusa ne sa ananse ɛde aduro nie ɛna na akyekyedeɛ sɛ monyema me ɛna ɔgye aduro no ɛna obusa ne sɛ aduro bɛ nie ɔsenana mesrɛw wada ama me pa kyɛw fa aduro ne ma me na wa mama ntafri sɛ aduro bi sɛ sɛ yi a me ne wo kasa yi a simanum meto so mewu no ɔse adan ɔse ɛyampa de asere waba bɛka ye no osintanta no a ohunu yi aduro de me de bi gu aduane ne mu na emo me ye madwene sɛ sentatia di na owu a menini nyina na bedie me metafri aduro yi bi ɛyɛ antidote sɛ bɛya me menya nkwa na ntatia de obewuo ne nananom wagudie ne nti ɛna me yɛ saa achichidie gina hodin asɛm wɔ ka kyerɛ ntatia nie muntie na na achichidie asɛm wɔ ka kyerɛ ntatia ne yo ɔse enipa bɛyɛ wo bɔne waboa ne wɔ abrabɔ mu ɔbɛyɛ wo bɔne wodi na tu anamo bi akoduru mpempensuo bi ɔbɛyɛ wo bɔne waware no na nkanyɛ o ɔbɛyɛ wo bɔne ɛnɛ wo na wotɔma ne die o ɔbɛyɛ wo bɔne ɛnam wo so ɛnɛnɛ yɛbɔ din a yɛbɔ ne din bi ka ho ɔbɛyɛ wo bɔne akyekyedeɛ sɛ wobɛtumi de akyɛ no fa kyɛ no ɛmfiri wo mu na nkɔfa pressure yadeɛ bi amfa amrɛ wo fa kyɛ no na mmom ɛngyene nni wɔ wo wiase bio da asɛm wei na na kyekyedeɛ ka kyerɛ ananse sɛ yɛyi a mene wo kasa yi wamfa duro no ama ɔka kyerɛ ntatea wamfa duro no ama ananse antafre nti ananse awu akosie no deɛ ɔyɛ wo bɔne ne no obetumi abadwa atoa fa kyɛ no wate fa kyɛ no memma pressure ɛntɔ so na wankɔ ankɔdwene bɔne kora nipa nde yɛ wo ho lord ne so ɛma pressure ntɔ so wɔ ho fa kyɛ no na mmom saa nipa no ɛngyene nni ɛwɔ wo wiase abrabɔ mu bio woyɛ saa deɛ wei a ɛbɛboa wo ɔbɔ akyekyedeɛ na na panyini na no asɛm deɛ Monica sa akra piao ya na nyankopɔn ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa akra wasɛm a woka yɛ asɛm wom pa Krobea Asante kotokose sɛ konkonti ba benya wu a ya na efiri adwene adwene konkonti ba ona nyine bɛ ya asom no adwene ni tikakraka obi ohwe enam ana obi oyi nam bia mpɛ nanso esan sɛ na damfo ne adwene nti na bire bia ya de asaw ananso abegu nsuo mu no obohu sɛ akyekye no na wabɛda mu bi afei obo nani bɛte ani ayi na to konkon so na wawu enti ewiase ade ba ko a
ɛwɔ sɛ ohwɛ yie paa yɛ yɔnko a wɔne ne nam deɛ wɔne ne ka tiri mu sɛm lumba bɔ nnwom bi wɔ sɛ yɛ ne ɔsere kwa na ɛnso so yɛ no enti wonim sɛ kwaku ana yɛ no nso yɛ me maame bi di o me nana bɛɛma ba yɛfrɛ no ante yɛ no ɔn sɛ kwaku ana sɛ ne ntatea nam no nyinaa no na wɔne kwaku siri o na wɔne ntatea siri o ntatea tu ne kwan yi nyinaa wɔbɔ amaneɛ hwɛ mpo sɛ wɔkɔnya sika na nadamfo nti wabɛpie so akyɛre sɛ kwaku hwɛ ni a me nana ayɛ ama me aboa yi deɛ ntatea deɛ no onim sɛ kwaku dɔ no nanso na kwaku tiri mu deɛ na ɔhyehyɛ ne sɛ ɔno mmɔmu bɛku no na wafa sika no sure nti no ɔne kwaku ne ntatea sere kwa but na ɔnɔ no akora enipa a ɔne ne katiri mu sɛm hwɛ ne yie enipa a ɔbɛn wɔ hwɛ ne yie Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ deɛ ɔsra w'akyi no ɔno ɛna ɛsere wo kyepe sure deɛ ɔne wo didie no nso ɔno nso na ɛwe wo nam ɛfiri sɛ ɔna ne nsa da kwansa anim ne nsa da ayi wɔ anim bi me a meti yɛ saa bere wo a ɔne wo nua no didie no mɛdɛm abɛyi wo nam awe na mmom deɛ ne nsa da mu no wo ho anyɛ ha ɔbɛwie agya wo enti bere biara deɛ me wo kan me deɛ meka so so ne sɛ suro nipa a ɔbɛn wɔ firi sɛ ɔno ɛna nim w'akyi wadeɛ meda ase ɔbɔ odifo nkwanta bisa nana Krobea da se nya ado wiase ayonkogoro na amaboa koto wenye tiri pia ene tire so ho Krobea yire fisante kotoko se nya bo frɛ ne apai mo ahwe de woni petirim ni de oni pada sani betumi aye no sure na no so odene sure enkade na nkebesi kwabrane be kari sika aye oba ho ade na oba etumi anya adwene se japade nti ti se de kwaku ananse eto nu se nye asrewa daworo ma ene akyekyedeɛ nyansa ne nimdeɛ a wotimi di bua ebem ana odi bua asɛm ne yia kɛdeɛ ne besi anka obarema bɛte sika kari ayɛ oba ho adeɛ na oba bɛ yam pentoa sɛ japadeɛ nti memfa nyɛ dada nkyene ma bɛema ti wiase ɛyɛ onipa nsuro de ɔbɛn no na de ɔbɛn wo no wɔno ene onya wa ɔbɛyɔ Monica sa medase awia yi mo ada me buru pia ojampa mehu sɛ wabɛtena se ɔsena na yɛ Krobea Asante awia me bɛn mafidie no odwumadie nyankopɔn ne ahyira mo ɔntɔnkɔ so anhyira mo na ɔntɔnkɔ so anso ɛnyɛ mo kɛse ɛna awia yi yɛbɛma yɛ nyinaa yɛn ho yɛhyiahyia ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛna awia yi Joyce Kotei mehu sɛ ɔnso waba ahoma ne so Joyce ɛna awia you are very welcome nyankopɔn nhyira Grace aba ata ɛna wie onso wa join nyankopɔn nhyira official Jay-Z the official trotro driver ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛna wie atasoma so Jay-Z trotro driver minsminie akora maba be ka ho na sese deɛ me wodoma o ma be pie doma ɛna wie mehwɛ show no mate ye mo akwa aba enso ewodoma howai heti osi akra Krobea unua bani o ena wie memoache me wo United States of America heti ye ma wonso ha efri Ghana ha wate osi nyankopon hia no panels nyina wate modwuma pa ene modwuma de amobɔ no ontonkoso ano onyam kese na Krobea na wie me wa aboa so my tipa track mu ena me nso me hye ye frɛ me Abdul Tahiru Seidu ena wie me nso me hwɛ Krobea ye bo aba so pa wate ene wadwuma pa obo. One thing I like about your show is the words of wisdom nimdisamua moka ansa na main program ne kraba ojampa ye mama piafo Yusuf Islam achibon kansunie osena na ya Krobea Asante Allah onhyirawo onye okese ene ye yawada ene ye wawoda papa bi ene oso odonu nie odonu die medi amamo yankopɔn hyira mo ate na Krobea onu abedwafo nyina ontutumu anamo emfansie bosheba ene osi akra Krobea me mamo ha eburu awia yi yenso ya ba ahoma ne subi yene mu nyina na eche ontonkoso anya mo kese Gloria osi good morning offer ena me wo United States of America ena awia me wo gidie se onu abedwafo nyina mo ho ye awurade nyankopɔn na dumunti ye ho odin pa ena awia yenso ya ba ha bi mate ye ba be hwemo mate ene Samsko a very good afternoon to you nyankopɔn hyia pa wate Samsko say na wie onso wa join yen o London
ene na wie onso wo hwe yen ojampa se na Krobea me teacher ni me wo kro from na me mfa uni agro mate papa teacher nyankopon so nhyirawo ena wie adofo ye won komobo ye wo fia ha ena ababaawa fefefe kama oba ise nana I have a confession to make me pese me kama num asem adan ose mabɔ adwaman me ni me kunu yawo mamu nan na mamu nan no a yawo no be man de mafam o Nana Krobea o de mafam owura no o de mafam o na de ya me yawom kese na ye mahomete ma me nso me kɔ bɔ adwaman se me ba me de no kwa awade Nana Krobea akoda na ba be wie JHS wo me ne be ma no nsam ya ye ne akoda nyina ne te manya adwuma se me kwa be ma enu otata me ba no ya wo de saa wahwe me ba no enti papa ene ne ba ada me ka kire obi amfi asam na no aye me den obi antie masam be ma ya fa me ne makokonfo bi ho ye kokoduru ya konfo nse duabo wom odi kosua hyemensam odi bia ma me ba no odi bia ma be ma no o se dua ni mom na metua ho 7,999 me nso nana de konfo yi kan me ba na me kunu na hwe no de ye yi ato nchen obi anka ho asem me suro ma me ba ne nkwa me de ahometie ko bo adwaman ene mama be ma foforo ahwe me wahwe me pa nya ba ko nya mienu wahwe me ma ne hwe me nso se be ya se pia yaw no a be ma ndema fam no sa yaw ni bi be kɔ ne so ama asam no tumi abaka tinana masem nie obo na nya sa akra sa ebi wo ha o de be ka ho ana akra ba bi o ka ya ni se konfo ne se mema me 9 ne nada na onu twa ne mpo se ene aduonu num aduonu nsia 26 ai konfo na ti konfo na hunu obai wo se ba ko ono anim ne tirim se obai ma ba ko wonso se 9 na je se wonya no kwafo no se ene aduonu nsia na o ma hwe me o sa kire se akwada ne so be ma na hwe no maako be wahwene mienu miensa mua ya enye baako na wo se ebra wowura no a wode yaw ne no ekwadaaye no ekwan ya fa so no oje na wopaso akododo na woje na so na woje ne number obi asabi wonne nya hwe kra no osori a na wa sending 100 cedis no wa sending 100 cedis ana wo se na sabi be ma me ne tie kra no no osori a wo ma me hwe atete ye nko a na wode me fam na sabi be ma wo hunu me pieto mpo da na kampese wo go hunu ma hwene wo sori a de bia no wa send me 100 ya won to me nkai do hu se sa be ma no de obetimi amana koma to ne yem fi se ho no hu se mema bi gu ahodo fi se sabi se be ma wo ne tepa ne ya wo hye no na obi a wo hu na hwene da se de ene obekọ na wone saa wura no akwa twempa na akwa na se we ni hu na ebe hye ne se ne a wono awe ne ba no a wono de akini a wonya so mufo no wono so ebe hye no na ne sa warija ye na be ba kora no a na be manager no ya akwala no de na ma no se be ya da achi emfa musu ene eyi emre akwala no kakra me de be kan de no ho no very good ene ewura no ye de asem no hye ne yawo akosi awusia akuya usia abaya fefefe kama dano mamusa wumfie kura wadi mfie sai omonwie usa jewa mona yi no amoni mfie di birthday a omo we shene na so wantima anka ne birthday date na a years no a ene wo 5 years kura obeto ama wa ababre wawie so ya be ba ko brawi ejina won dimenka na ho dia ne ho fe o ma abrewa won ka so wa wo nan kra wo nyini na da na usuro se obeka humfie usa ani am sa o sha ase ente wo sha ase no wo mfie du miensa eye
wodam kan dia wo kan nyina no wa 13 years no wo de be enti se se on ne ba ne namo a anuafo omo ye anuanom no omo no se se wa wo nan e de aka we ho o mama no nsi we o kaso wo betumi anya be du mienu obetumi akobio se no de aka wo nanim dɔɔso enti so kaso wo a obetumi awo age badudwan o edu mienu ana edu num ko binya obetumi ne ho nso eden se onye mre bibia nkyere dabi obetumi se onya ayi a obetumi onya de ya aka be ma ne ho ɔden a ɔno to ami se obewo a se mema nyom nyina na epa awo be ma bi onyam to aso mienu bo se we kura bekom no na awo no ka ho se wo nan na okunu so de awo tata no dodo o wase ubi kan oh eni ambeto aso eni ambeto aso wase okay wo ba ha no de ne hia wo pa nkoa kanu nkoa kire me me ba ne de wo ba ne sen kanu nkoa kasagu me ba ne de no if say bebia ebia mefa bia yese da achi bia me ba no ene de mi hunu hwie na chena bi tie ho na me da na me yem hyehyɛ me wo okay odifo nkwanta bisa ana Krobea oye sunsum nipa kyerɛkyerɛ yɛn wa afidie yi so sɛ obi ne bada ana eba bi ene ne papa da ana ɔne ne maame da na amamre bi wo ho de esese yeyo ana esese ansa de ni tumisi kyerɛkyerɛ me na menhwɛ sɛ magi atum sɛ de oba yi suro yi ho no a dase eburu na Krobea trosem aka mebusem kora aka sɛ obi ne bada chiwade obi ne na aseso da chiwade de tie nie sɛ yɛka sɛ mojafra oba ne bema enhia mudie no spiritual covenant se oba ene bema edi ahia ewo namu a se de oba ne bema ya modi mojafra pam enu nti na durubre bi a se oba bi ana bema bi do bi a na ne do na ye tentan se what they say ahafumenken na bi nti ase no because eye mojamu apam ana mojafra mu apam because of enano nti se ye no kure se ababai ni kunu no ene ne beya da mojafra mu apam won sunsuan so de ma akola na brabo esa won sunsuan so de ma papa no na de ehu wo mu ni se kwadwom ka se ye gyanma ye bone no oni obi ewu ena papa ne te ase nde obetima bu na so mu nua na emum se na busua entu asem ho anamon na wo bai so abusua entu ho anamon a se ebesi ne se besi kira de obi nim da chinchiri ma no won sunsuan so bone de ma da chinchiri ma esa de no me ni oyone abeto abusua ne mienu nyina ntem enti enya asem tra keke anasa asem fedi agro enti maame na ni bra bre no we kire obatan pa because oyo obatan pa no ne nsono mu etwa no ontumi ntena se ni kunu ne ba ada ene senka se bi enya adu se nkenye ne honam sanse Krobea yire fisante kotoko se etu ayonkuma nka o se etu aduam enka se bi enya adu ne ba na kosu akuma nya na kosu akuma nanso sanse ye mojafra mu apam na papa na timi ne ba anase na yire ba ada ewom se nya na sene mu ba ene akola no nanso so na yire ba no ne maame na da no osani akola na da de eye mojafra mu apam senka one maame ne nai ana afe no wo pe maame no ena nka oni akora na dade a sunsum nka hawo bi anim na mmom oni maame na timi awo nkola nan ana oni na da na wasane ne ba na akoda ne de sunsum no ede no me ni oyonne ebeto abusua ne mienu nyina efi akola na maame ne free mu no ewo nsunsu aso wom efi abema no so free mu no so no ewo nsunsu aso bone ede masa abusua no medase odifo nkwanta bisa ena me ma ne kire me bibi kakra bi se ensunsu aso a saadie se yampa ebetumi di aba ewo honhom mu oba de fa me bra amamre mu Krobea Asante kotoko die in woka na die na Krobea Asante kotoko ye se kokoba ne se papa ene ba dampa akra se Krobea Asante kotoko ewo gidie bi se ebra obi ene ne ba da na ekire se omodi emojafra enti eye bone eye musuo eye fi
said ye honam ani ye hunu se efi ekọ bi emu ana se bibia etimi ma ne yare no saa na se hunhumu ana se Krobea Asante kotokogidie mu no se obi nsuso ene ne bada efi sunsunsu aso said ye honam ani efi sunsunsu aso etimi de yade ani wowuo ba no saa na obi ene ne papa eda etumi de sunsunsu aso no ebre wo no mo every se oba ene ne kunu ete honom esan se oba no ne kunu ne te hono na oye ne kunu no omo mienu moja no aba beye adekro enti omo no adi emojafra enti wono ne nua chikura no ntimi enkofa ne nua bibio na eye eba wono awono no oye oba ne moja on Krobea Asante kotokogidie mu no yemfa be ma moja enye moja enunti ena obi timi ware ne wofa ase efense ne wofa ba no ne wofa ba no a oba be ware be ma ne wofa ase no ye fa ne se ne wofa ase no onye ne ba ne nya ne wofa ase ne moja nza mamre nso kura asisi mema emre asisi mema amamre nso asisi mema se di atia ne se be ma moja enye moja ai ye mfa ne se eye moja okay what you say okay o enti wo de no enye moja enye boja abusuan no moja ne sign enti wo ba be ma no a oba be fa wo nua ba no ye fa ne se wo moja no enye moja ene akwada ne de no oba ne de no ebomu enti so woni ne tena enye hwe enti ye kaya ofa ba wade wo no ofa timi ware ofa ase no ofa ba etimi ware ne wofa ase ne papa wofa ase onua ba no bakura nso so ebetumi eye bema won so betumi aware ne wofa ba ana ne wofa ba no so ye bema won so timi ware ne se wa ba ni mienu ye gitum die ntra ye gitum ni se bema moja no ye mfa ni se emoja emoduru en ye upro enti na bema ba eni adishidwa no okay ye fa ni se wono ni moja no da nye moja ade ba ko a ema no so ba ni saa no se eye se bema ne de no ana akotwe ba o de ntra ye ntimi mani ni adishidwa ana wo ware ne ba ye mfa ne moja ni se si a wo ti we misrami kan ana mfa me wonye na o de famia me ye bo wasraka enti famia me ye obi betimi akonye mu abehyew amia ka se Krobea banie ensusunsu mu no na nya wo ba ba ya wura we ti we obetimi a o meka ne say be ma betimi akonye mu ya behye na mara yeye dabi ono ne de no akinye bie ni ho obetimi anyem obi abehu no abosome nkono na wawo enso be ma ode ba komana no bia na nya sa be ma no moja endisi e ma ne bedi adesidwa ye di obi moja be ma na wanyem no no ndi obi animo ba ye nim se Krobea ene na wo endi Krobea ye de hye endi Krobea adwa wote so no ne ba weyi ba bedi because of Krobea ntio Krobea nso sunsun mu na nya Krobea moja no endi obedi adesidwa no a ye nkofa obi di hye ma ne medi adwa e wo sunsun mu enu nti na Krobea Asante kotoko mema moja no omo nhye da ema mu nye du te se ema moja no ko oba de wanyem obi ahunu endi se oba ba na se ni kunu ene na ba beda na kire se eye achiwade eye musuo ense se esie ekura enti se sia de na Krobea Asante kotoko ye sia de empanimfo eye ne se ewo se omuye mu ade enka ne tete wono kran ke betwa omasu na na asutwa ni ho no ewo se empanimfo ya amamre ene amane na omukum odwan na omudi emoja no edwura wo mo te se de ye fire service ye di moja no epete wo mo mienu nyina ho na emoja ne bi gu wo mo so ne be ya adanse esi ye dwura wo mo se wo kai Bible no ba bi a enyom ho no am se 51 ho no wo se fa edwura bosumnwura edwura me ho eno sane na Bible for Bible kra no mo ye se obi ye bone a sane wodi odwan na ya dwura no eso na adware na eso no dwura ne ye bone a wa ye honhum no adwura no nko ani timi dwura enti we no e wo sa amamre ne amane kwa so omu dwura no na ne ho ete na afi dia wade ne ho good meda se arofo makọ honhum mu maba amamre mu ya na mka kire osi edwumadi ya adesua ya adekire good afi mi enhwe ena bema ye fra no kwaku ima aka Tuga Tago
tago oya ma show listener baako okay we nye tuga tago we tuga anya wa we ye tago wa sa makai crash bi nso a me was a hwinu a technical person wo ho te said ye emosmo eta ya chi ewa ha safo nom ne de kenum ye na oye technical person na se wu hwia obi nsa ho was a hwikasemu a ye fe no am se fuefua yet me de me se hwia bedi fufuo na we na crash no na aduane wura bi ewo Liberty FM na chi ye friend sister ama wo ye banku ni mutuo ada unim ho aha matana open what na say we also pen na ate he wa do ho aba kasa na mintio jide na ate he was a we also wa enti obwa wa kodi sister ama aba eno obi busa say he akodi sister ama aba somebody nkia kire say sister ama ya banku eni mutuo enti me de waya no edi nkia ba o ze manya ho me bofidie bia mi jakwa to wo na se kwan wo jato hu me so ma ho me fe ye unyami o enti oba ye no bi tago wo ko di sister ama ba o say hey me be frufu am nsan ye o de se hwino edi abefre twi no enti ufufu tago nsa ho hwe ye no owe ene ya wo ne de asam ne hye ono akora ne ka se oni na busu ba ne ya woda omo we na no mama adai ye nimu de ba ne phone no ofra ekọ bara onfa ofra ekọ ba onfa oni tago da so te dan krum brawanim bacho David oni ne te dan krum se wote he no ono so te he meti fie ho bi ba me da dan ba ko bi mo eno ono so da ne dan mu ndu kwa no aba nti nei o sore de wani hu no wadi nkan ne tago akasa fa asemi ho na me na akasa bebre adofo moma yentie tago ano asem kakra nsa ya tie ne se dati to be 1 year ni na akura na de peace etoms me ka wiase musimu nyina omo se da sene akura na point me de emia ana mka kire omo se e ma me de ahomti bodua enti me nane ena omo ha me a se me nane ena me dane ye eti we fan se omo na asem na koda omo na asole omo na asem na koda omo na asole eti me yana mitu kwa akoye aduma eti me ba fie no ena me honhom kasa kire me se eno ma bi koso na me yire otwe mpana na me kan ya wosu wante saa na mfa inkwisia na die na mse saa na msu na mija akodai sabi efro me no wada ena akodai eti ewumu a oba wosi me ko afuchuja o ko eda afuchuja ba bia o ye adwuma no ma me na soma na anwumere na mse na obi a wo ma wo fi a obe ye aduane ye ba wo se ade asa na wo kwakọ ede ewo ho me ka no atutu mi no okọ enti me fa se be 1 month mu ani ena me ko hu se waye number bi be emadi ewo ne phone so ayi oba din enti waya ne phone no within seconds ena ho ena sabi oba wale fam no woni metie de e de na ade no ma de ACC bi ena biko hu the code no eti biko yi lock no na na ye mu ne kasari mu so na wodi nka ba aputuja a wo sie nipa no nti wo sie nipa na wo change lock na wo antimi no flame back say the fee ena actually me flame number na wo the flame no ti wo ba fee no a yakodimi a wo de me ko ba bia na afrefrem yakodimi na okasa ya na me kama no tu eti oba afie no ena oba me baba ako kas onche no on sweli din wi ma no
ɛna ɔspɛlɛ to ɔspɛlɛ na me piki di no to ɔda na me yi lock no na me di hwɛ number na ɛflɛ ne last one no na ɛsɛ ɛyɛ bɛɛma ɛna ɔyɛ no ɔbɛɛdi ɛna me ne ne yɛrɛ ehuru so wɔ ɛdɛm wɔ ɛna ɔse sɛ me se sɛ wɔno wɔ mpena na wɔne bɛɛma na dade a ɛna me nso me di ne ba no na so ni problem ɛte saa de amate ɛma wɔ temi ma boy bi ma boy ne flɛ nipa no ɛka sɛ mimi ne ba na dan wɔ sɛ na obi a obi no obada ɛdɛ na woda so te ɛhɔ ade nti na wonko ɛna wɔ flɛ boy no na boy ne say me yira anka na kura nkyerɛ ne sɛ wɔ mpra ayi wɔ kunu ne mum wɔne ne maame mo ɛna tie na Mr. Apia ɛna ama no baabi ne maame ɛti boy ne so ɔba ne fie a wɔsei mo fi ɔno ɔba hɔ a ne maame ne gufu ɛna m sɛ saa ɛna bitire si ya na me hu boy no eti boy no me kɔ baabi a wɔyɛ adwuma no sɛ ɛhɔ ɛna ɔne boy ne twempana ɛna me yɛ eti me hwɛ na me hu boy n'anim na me sɛ da bi boy ne di eti me hwɛ ne saa bɛyɛ 3 times ɛna me frɛ boy no sɛ masa da ti sɛ no ɔsɛ na me sɛ wuni me na ɔsɛ da bi na me sɛ na ma ba na frɛ no akua no na ɔsɛ an ana ɔsɛ bla na afrɛ me na me sɛ an na ɔsɛ bla ya minnu ko no yere wanka nchim so okunu na wɔsɛ oni kunu na wɔno kwa na tie ɛna musa ansa me pɛ no kore wɔne abaya na da ɛna ɔsɛ an na me sɛ okay mate eti atoso saa na ama wɔn ka hyɛ me sɛ saa na tie dia sɛ me ma anko baabi me ma ni wɔn akyi am ya anko baabi am ya anko hwehwim hu sɛ akora no ampanyem na menyem na saa na tie dia ɛna wɔn tie ase ɛna na dawroma ɛnura bitu anamo ta sɛ baabi wɔn fɛsɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ ɛne yɛkɔɔyɛ enti yɛkɔɔyɛ ne nana no ebusa mama ne oba ne to akora ne to ene obisa mama ne na me bo mama ne se nana me bani me yiri ne ba me ba ne se me ne nada anyem no enu nti ama awale no sisi agu enti enu nti na maba ha be se hwehwe mai na se me a ma me hu enya me nso a mo bi hu ena nana ndi kosuama no ena wotoyi enti wotoyi no ena wokase oba ne se hwe ade na asi no oba no abufuo ne de wukunu no akeka no amano me abedi akora na chi na si ya mpɛ ho sibla wanhwe akora no begu na me se nana se no me maka wiase me se mu nyina aka me kromu nsuo se me akora no me nworo no pante fa me kwoti nwura ne twem ene ne nai na ye ne obi akora a woni obi nai no wona ne da e wo se emugya tu no mumu sa akora ne se da be na me ne koda ya emugya ne tu no a se oye virgin a me ne koda ye daddy tama o kan sem ni nyina se me ne da ne bisan se da be ya wo se ne ma me ko ayi sa ye no nso ane ma me ko ne me ko mi kurum ayi bi firi hon wi jare ma me bi firi ho ya wada bi firi ho ya wada ena me ba Monday a Tuesday anwumere eti me ka hye ne ma me se sakora no se wo pese asomdie ba fi a onka no kore because obi abusa na esomdo woka we abusa na esomdo woka se wa ya ma fere nyuso ni abosom ni tese adoso eti me pese asem ne twotwa samo se yanko ba bi dia ene medi machi ene ye nyina ayekọ enura ena ekopie mu se oba no edwama na okoboye no nam kasa me kasa ni nti spirit abedi abaa na chi ena boye ne nso one ne koboye edwama no ono so spirit abedi na chi enti se omo miensa omo ama amya anya ho amamela wanhwe abako bedi nka ewu ena enura nana ne kaaye
ewo edire se de obisa de tie no na me akora me ne nai akora no me ne nai se me ne na da se ntina me ka se eti so aya ma se na wo mo ka na makoma na me se me frefre no ma e de ye de nsem ye enti ofanyi kase na de wo ka de asem no ase no akwala no wo fie sei me ba cho akora ne de so fa no em so be 17 to 18 17 years is so okay akwala no eye no krese onye munye me ba cho na onye munye akwala ne bo wudi mo frɛ wo mpanifo anim etie de ba cho de ko ba ye ni tama akwala ne efa no best 12 10 growing you call akwala no start ye nkwasi asem as wo de da no afa ema ne de kopi obi store na me twen bet e de ball no na na ma me ya adwuma wo pituja choba enti oba ya mabo akwala no ema ne be kasai e wo ho no se enyem na me hwa akwala no na ma twen abaabo no na me suyo mate na emum akwala no me balance wo ti bi adi amimi yima me twam me nka ho hwe eno nkoda eti mfa se owie Jesus wie no eno ode no komo obi wa futuja a woton pa no eti ofani se o ne minute na se wo bumi na fine wo de wo se nyam na hwa akra no wotra me nchen from 3 to 4 years na me tie no na me ne betena ai eti se wo de na emu obi kura a wo se otimi busame se blaima e bi a se wa wo wi su woti finu enjamwa enti wonye de onko e bon ka fi anchere me akwara ne beduru fie ebu a 10 11 na maka chere ma me se akua tama oba ne de ba no enye me kokan ya ne buafu enam se yu mate enti nyinsan ne mu beba no omo wantam woni ba ko bra bia me ne wo fi so be kan kora ohun ena obo mama ne se tabo nam se yes oba no me huni yi nam se ade woso wanyem nam se we wanyem di ase ne maame me ka akora na sema agya me de me ni bapa nyini wanyini e ko ka akora na sema na maame bu ofu ntimi de se da no mfia na me ka se me akora na sem de me nka bi enti wanyem di a ene wona wa maame asef ena me ka asa eti obi foforo nso hu ene obo oflame se tago nam se yes oba no wanyem nam se wanyema ene wona maame asem because akora no me ka onfi me koka na asem na de bu ofu baka ne se adwuma na wo ye no time na wo de ba fi no enye ebu ameda kwa metimani no na akora ne mai afi na mehu se wo bi ni pono ena akora no nso no me fa se be 3 years ni 3 to 4 years ona ye dem wo woda edan foforo ena me ka sa akire no afi de me ti wono ma me dwe me ho a me pede me ne me ma ne ye bidie ni afle me se ti wa anyi no so wono na nyem nyam nyenu kun dadi ena se nanka akora ne wo me nchen a sa me bia nka me dem atwa so na me ho wo so atwa so wa na me ho wo so ena afi de omototo akora no ebo na wo se eye plage afo bi na efa me ko ba bi enwere na me pa no mo fa me no mo dim ko se ba bi ena o mo ne me dai wa basa asimwi ye kanen akora ne kan ye adanso fo nyina wo ho ema o mo ko hu boy no o mo ko hu boy no boy ne se one ne da ba akofɛ ofanyim ba cha wuti ena me ka kira mo se adenti na oma me hu boy no na ne nana odi asem no kotu na nim no nso no omo me hu oma ne hu boy no omo se me hu boy na wan hwe ya me ye de enye na se mo ye sa asem no twotwa yu eto entai enti de maye no won kan wi se dachi asem beba omo se afede ene ni 3 days omo se ampa de o kan no kore ya e mistake Wane kan? Look. Mbaso say. Wane kan sa? Won mo a ko hu nipa no. Mo ko hu nipa no. Amenu a yakọ konfo nani. Ama konfo ne aka kire obu pray. Say
the asem na ba no ya hwe ya baako e de ne nkwa betwa so because o mama me de ya wakeka nsema nsese ye ka akwahye ceiling so pe abaya ya kunida ama akwaye baako tie bia ba ni sama akwahye ceiling so sama akwadi u ayagufu ene baaye ena de man kase mi kuku no ba me mpa me chense de ade na odidi mi no eye me ya ade na odidi mi no eye me ya enti se wo mpo obi a yewune ne mase sabe wo ko me ne maame ho e ko ka kire ne se me pese me ne da from Juada to Juada e ko ne fada ho o ka kire ne fada se me sole a me hwe nkola no e ma ne fada flabru kire bai e me de nkola ne nyina akoi e ma ne fada ka je se wona ne ba no akora no onka no kore Asem Beba Dabi. Okay. Etiefo wei eye Kwakuima aka Tago Oni jataba nkobodie ene ode saa asem wei to jataba edim ewura wote nsem a ukunu kaaye no usom sei bacho enya de o kaaye no usom sei enya no kore se de na enya no kore te se o ka se obi ka kire no se me no nete me dia akora iba mfiti ase wo se me mfa ne nko na me se me mfa ne nko sesen wo sia me ntime nhwe no se ne papa mfa sika ma na me se akora ne ko ni school na era na amunu mu ha wo ka se me nko yinim na afa de be na nsa wo ka che me se me nsa mfa akora ne nko Mr. Fa oho madam abi oho sister Adwa oho sister Ya oho omunyina ka bi ansa na me ma akora na yede me yi na free aso ase ha school awoko na me yi ni free school awoko ede ne ba atonso ede ne ko school bi obi life omunyina etie me sisi ya me kesen enti wo akora no ya osefa ne ko 1 2 osefa ne ko mintimi ne ntana na me se mintimi fa mba ne nko emewalo enti saa de ne na me ba ne na ede eko otimi yimi nyema nyina gu abonten na masesa minim sani wositenti me ya na makrokro na asem nyina akoda ba still na de wo ya no wo ye o se wafa oba no bebemu no ekokoda na sorry onu na kofa ba se ebi o kasa ebi ya ade we na kasa ebi enne ade we de mintimi nye wosi aja wosi medi ni banti wo nya ade no na se u se huru me makumo enti wo ya na mafle ebi obi a minim no na mafense ade se na ni personality wo yo enti mo ne nkasa one ne kasa na aba fom wo ha no asa akofa aba na me se saa na akokọ fafa badia enti ma me fle no wo fa ne ka che ne se ade ayi ma ye no wan hwe ya mote a mbaka se bia me na menye enso ne madi kan abo mamane obi a mami mu aye o se wo chi wo se wafa na chi wo wa aware ase wa ma be ma foforo akofa wo saa bre no e na wo san pagya ase mi se ono nso afa wo ba enu me ye ma nse nka me ne ko de na ma pa ne chew enti afa mi duru ha na we ya fle me nipa ba mi ensa ne fle me metimi abo mu din enti o mo fle me no ba ko so de wo so woto anu bi bo na mane enti hon agi mi nsam me ya na me ka kire seto se na tago se obi ni mada na nwanwa se nkrofo so se den tete na nipa sumasi ate akobo nipa sumasi mane ena wasi akua enya hwitwa so no kura ni nyame ni me bo bla na mane sa ade a miku ni ye no wode mi ko deep enti wo se de ado ni de me kan kuri enti sa bre no na oni akwada no ada enso no akata so na makata so na de sa bre de na wonwene wo ba ne nkwa na me dwene ho me kan obi amfi me Ewura kasa no kure we kire me wonye sure se be ma na kwachew se wo ye oba warefo na be ma foforo wew enti na wonso ne obai kire se nye ono ne papa ahyehye ho so omra me ka se wafa no mintimi nye saa de ne da mintimi nye eso waye papa bi pen mintimi nye saa de no okay me pam cho akwada no still a mesa kata nanim abaya ete say chanyame adumo de o papa kan ye no se na wote ha wote ajani o se wo one o maame na aya apam e de to ne so say wafaw usum say bacho enya ne kure de he na ye no kure bacho se wa family ne he ne kure
so wa fa wo na ye no kre wo nyinsa na wonye mo ye no na anu ya wakọ kase pragiafo bi na fa wo ene wo mo koye yire wo ene wo kokọ daaye ena wonye mo ida wakọ kasa ada ene wo ye den ena aka asa eye die ni si ye nti a e ma wo kasa bi wa no kasa aicho no mo shamsu nti na mka ni san no mo ye wo den no mo shamsu sesen no mo se den na pragiafo no msa aha ana mka se pragiafo no omo ye wo den no mo to me na omo ye ne sen o ye den kopie pragiafo ni mu eye den no omo faawo hefa no omo de wo faai de no omo koye wo en na mpese o kirikiri mu kakra na ufri hin na ekọ hin mame mo awo na mi wa pituja na wo kọ hin na mi kofi efie hin aputu oja hwa aboantem ena ye dai ena pragia bai ana me fa pragia kofi aha nti ufa ye na ye dai acha yeshi o fa ye no pragia fo ko faawo acha nem woni pragia ni ko twempna acha woni pragia ni twempna enti wo nyinsan a wonye mo ye no na ye o papa na se na ye pragia ni o papa ni wadada acha dodo o say acha miensa o papa say on fa wo da na wo twa ntro na de ato ne so o gina Nyankopon anim ne e wo me ne matiefo nyina anim say o papa fauda o fauda o faawo uhu se moja aba because o de aya asemo a woka na no maami bi be kire ye trick bi o kire ye se se o ye maami panyini kakra se bibi sa no odifo o ka se in scientific kire helper plus doctor o mo na ye research je so o mo na bo aye ahoma bi wo ho odifo no aye science so why research na wura hentia ahoma no se oba ye virgin na se wo ni sa ba akro ne kra eda ahoma ne te entiema moja ba bema yi se senko no adada na wo so ye virgin ade ne moja ama o te so oka na papa ne wadada na wo so ye virgin ade ne moja ama ade ne moja ama onim ntu de wo gina so se papa ne wada o te hɔ a saa adwene ni tumi besi utrim esi utrim a ya wo ye den ayana miyem sesemi e wo de ho se watme manan asemi si wo ye police case bra wanim Thursday no oba ne ka kire wo no ye police case se wo kunu wa me a kire da bacho Dabi o me nkire da unye police case nti ade da bacho no Thursday no obo me na me police case we fe yas na me de ko contacts nti e wo contacts sisi enene na awotwe e no obo bacho sa wo ba habna da bacho eboa we go on helper plus doctor BCI last Tuesday oba habnada ne ya wada no obo Dabi enani week ene obo me nti ne benada ye endro echi na me ba na aba ha na no de wo kokoye case adenti na oba ka kire wo se ukuna fa no de wankwa ankoye case am ye nya evidence wo adenti a bacho honde adwen number okay arofoni adehia asem no nie ufri sa wo ba habnada no ko ide asem na asie ka kire me na mentie bacho ne wo fa se hwan wo fa me kunu kwakuima ne wo fa se ne wo fa ben ne wo fa ofa ntwi ote hen ote kwaso ofa ntwi a ote kwaso to aso ose de me yenyi mlafie ose me yenyi de a case ni mbrafie onu abesiesie e ka bi ebeba de besie bi obeye to kan me de man ka hwe me ka chenso yu mate enti wa ba se wo be yi akọ me pato da bi mintimi nyi na yiko me pato mintimi if se ba me ka churu bi a obi enfi me no ofa ntwi na ada no an kan kire nso ofa se sei na wo ka de a
otake fo ne kura frɛ wo faase no enti ene wa tutu anamon na ne wo faase ne mra otake ade no anka saa bachonde manka okay se edi ebeye aboa kokotea ne to ye ne dai kan bode bohu kan to ne kakra na bode aese oba oni atenka na wakope hepa plus pavi plasmos anonom na wode accessories no atu akire utumi hu se na atenka no ba enam so onya bi achenti na eka ne bode tago Yaw Asante memo amamre nyina headquarters organ ha Yaw Asante no doubt amamre nyina headquarters amamre ni amane nyina headquarters organ Yaw Asante na wure fi se sa asemu ya obayi kan ne hia konfo hokra keke sabe obetumi di bone onu antumi ne ho koma posifo medi bone enti ene ya munhwem na monyeme obi so ho no mo a oni bone nanso enam de nipa bi ka fa ne hunti onu antumi ne ho koma posifo monyimi nsie menya de a omo ka no manhwe ya ombekume na posifo aye hwehwemu de afa omo enti wei na nka hu hia sa okọ feyi ase ana abosom twekọmfo ho enko hima fie nie bra bedwa to nananom wei memfa meba de ato me so se ma hode ye wonananom akomfo ye wonananom abosom ye wonanansumankwa ahene wo ho nsumankwa ahene wona komfo na yenye hwehwemu bedwasre de wo ho na yenhu wa anya sa de do ye ne aye de obekọ wate ye ne aye beboa wo antwi ye de obekọ sante hima fie wate ye be mana nansumankwa ahene aso ate sa asem wei wate hode ye wa akomfo papa wo ho onom na tukosua se ye fita pai fita ana wiai na na friye Nyankopon fa okra nsie yie na nanom nka ho ba bia wo bia na oye otumfo dosoa go na nefrim mo hwehwe na nefriye sira no de odi sira ye ne yetiefo do mo hwehwe na memo sa wokwa na nanchen sa bra wote ase kosua hwe tumi wo ba bi o odi kosua be ye hwehwemu ama wo ankasa wo de wani krutu awusi ahunu enti krache sa wo pa asemu a ubenya in the first place official report to the Ghana Police Service ebekoso enhwehwemu bekoso na nananom nso bebam krache okay na akura kasa kakra ye ami na mai temu sumo yema no monko sa na enye yema na bibia ba obi enu se sa ade weri yechi na mutime yema ama ye tamisha modern no mo mutumi omo munyansa omo mnindie woni po badwum ho adwombone de Onyankopon no wonni amen yada say akura mo piafo Nyankopon fa akra nsie yie Dr. Aba plus akwaba ya akura opanyi na umpom to say Nyankopon adom very good yede Nyankopon yase ene ye yawada eduru yawada eye nigye da papa eduru yawada eye dapa enti eduru yawada ye ka adepa ho asem ene kire nipa and nipa bia eye yawada ne ye ka adepa akire no obetu anamo akopɛ saa adepa ni bi no ene pa ene di nachi ene mene pa ni mi metifu achi akra ne pa ne de enu ha ne di achi na dodo na so bo aba so mianya calls ni bi obi ho se aya sede na Krobea kano no ene ma mitu anamo na ede ani gi aba piao sa bababa ya yesisi mu ide yese bomodi amu aninye good ebnada ne kan wa hanom na just enrachi ya yesa asie se
umfa kwadu ntu akyiri da asbema fa kwadu tu akyiri no akra mpanyumfo ti dwumadi wow mpanyumfo ti wow na ifre anu anwumre eba ene nyina no dodo na na efre so oh dog ne yeti but ne enim sesa ade na adwuma sa wow watie but branda na yeka so de yesi baba nimu no hyase na nso di ni baba ma yenso yenko baba ni bi yeah the dog you see there ma bomadian pe pencil e dia sharpen mu wow enye se kind of dey sharpening na dey o sharpen ankasa very good Hepa plus pavi and a plasmos ye chirem se enkoto China drone ko wu asobema ma nipadua no enyi yare nketenkete a esiw nipadua no yedie no kwan no menyi yimfiri ho de ohia ne se kwadu de betoto Hepa plus pavi ne plasmos achiri na ise kwan hwehwemu a eba ne kire se nyankopon hyeda ye kwadu ne yie mai yeah to the extent se kwadu no odi ntin papa gu kwadu no no krewo se u di kwadu no a enyi ntin ne te se electrical cables a uyi free baby doc o kire bibi nyabotre se de wo kan atwema dwena kwadu die so se wo hwane kwadu ne ho na o hunu se enhoma bi gu kwadu ne ho nyankopon hyeda na odi se ntin no egu ho emfa brofo semu nkoka fiber eye ntin papa nyankopon ahyeda ade egu ho ama kwadu akom ne nkyire onipa bia wo kwadu na ojidi se kwadu no de make ma nkyire mu mre me musa awe bio kwadu yes I love that enya afi ne yebe chichi makoyi enti se uhwane kwadu a wa wonim se kwadu a wo bedie ebeboa ma kwadu ase kwadu ade na wo ha ho asa onye electrician onye adwuma wo ECG enkoyiyi nhoma na nyame de asensen ho no okay because ebeboa ma wuntini na yentini good Hepa plus pavi and a plasmos fa kwadu ne bitutu akire kwa okay we ne nya se o yare nya se bia o sexually weak o eboa na onim panyumfo a mu mfie no 350 ekọ no dodo na edi nkomo a prostate enlargement hu sensem no kosoro doso enye se mo ayeboni bia tia osoro ni asase ye nuane a ye die no chemicals ne bitumi atias hormones we no brofo sema asebe hu nheda ehia ye nkomo yi ba ye ne twi din so eninti sa chemicals ne bia sesa nipadua ne dwumadie ne bi no ama niema na anke etumi disu nkunimu easily no enani nyina no yentumi ayira etubon se obi enya Hepa plus pavi ne plasmos a eboa eyi sa niema bia free nipadua ni mu a bohu ane se yese ne prostate na owa anyame ne de ma no aye kesesen se de yese sure afi de sense cc eniema bi so kwan nti onipa sebe wanya hwe kura no sebe aside se obedwonso normal de se otumi dwonso ye de droben ahim safo no se dru sa stage na se obegi nyankopon asema dinti yese unya Hepa plus pavi and plasmos a build a well-being no a wo de num kubensuo fa guso ne enhwe se won dwonso a very good dodo na atumi adwonso normal ene de eya nyankopon na aye ne saa enya me na meye bibi nyankopon na ahye ne sese wa wo dwonso mu haw bia empo ye de droben nya abetumu a no mo Hepa plus pavi and plasmos na kubensuo de fa gugu akiri wa bon se naturally eniema akekense ani nti oba wutie me ukunu wo haw bia hunimobosa powerful nemom onyare in fact yare bia ne dictionary nim o ya midfielder said na me jinaka dankwe me na mjina pambe yeah misraw bomodian se obetumi a instruct o yiri yie ente sa instructor bi be instruct o yiri no krewo we wu hia so be left hands wotumi a instruct yeah se wa beti be bo ansa na wa o yira o sabi oni ne te no wa instruct no wa hwe ye o kwakutu asika mo bi so instruct no sure Hepa plus pavi and a plasmos do hia ne se obeno miensen na do kwadu die no akoyi good na oyo ba misraw obabi wo hono ma infections nti ne self esteem ne confidence crowd a conform sabi onu adi adanse se nka bia ya na efi ho ba ompe nti chemicals be in the name of wash
ena bribia no de maske smell no or de bon kano Mr. no entumi solve problem no manipadua na hohoro ne ho good nipadua na nsiesie ne ho na emboa odefo ba wo ho se yenyai odefo ade nche infection yeah odefo nya bowura ho wo se me ba asase so se me pe heaven ako heaven no so yesi yem pressure kwan hia hia ni me sa na tro ni kire yen na de na audio bi pressure no so we Broadway mrante ne se nye narrow way a no way yeah na oba enkofa chemical bi se wo de kofo so ama na ye da bi manipadua na anya se de nyankopon pe no awura bi adanse a wodi kire me yes oso ono kra de nana me ko no wodie ni bi topa ye no eno na ofaaye no ose yankane no sebe no de na minim da na mse ene emani bi ye nyoma ofa panie de ye de twe no unse ye wo panie ankasa ye de tua rubber konko na no enti wotu saa dade no a ye de twe aduro ni firi ano a eka rubber konko no eno ne ketoa no de atwe aduro otwe a sebe no abana na emu di ahye ne baamu na wa pia ni ti no aka agum me se na wo de yedai o se ne nka any infections wo me ho enti me de ko okay na me temo nka e wa afidie so na me hya ase se Hepaplas paviplasmos nana topaye no me nso de ye me tea na ma no nom no se saa panie konko no me mfa nya hwi dabi se saa nka bone no eni hobi nana de narrow way na yenuanom dia betum kura ne se wo yo be ma misro tie we yi o e ma ne ye smarter so be ma bia underestimate oba wo be mistake yeah omo ahunu se sisi Hepaplas ne nom no aye anopa ne anwumre nti anopa wanom ne Hepaplas paviplasmos se o twen asa anwumre beba ne mu wama no eti de omo ye ne se o te trotro mu ana o te market eye na adwuma no o wi atadwe dodo na akwa black one bi no mo omsom ye bibifo wow eti alwe no kra na nke ye manu anso mu e man ebi mu asan advance se core mathematics no bi mu ye elective maths yeah obeye na onim se wa wie no enne o de upon program a aya twa street kakra e ma dodo a gina kube ho num kube asan aka ho no yeah eti ebedru anwumre no waye fa na enwunu adwo yeah eti se ohyiawo na se wa anya careful a ene na mema ni bi di ahomte no China nuro no obeti wadi ben konom China drone ko wu Hepaplas paviplasmos odi anonom bi ma okodu die hu hia sure odi cables no men sane ma electrical way no system ne complete di okodu no etoto so good na obeti ase die ntie ne kuruma ye ni je obehu se obi isra ifri na driver for mfenroni ni agro mason for okomoro market a woni ye mpabo mfenroni ni agro ye Hepaplas pavi ena plasmos edru da passe ya metenacity calls sure Hepaplas pavi ena plasmos utumi bisame bi bia opese ubisame good empo se bibi kire wadwen kra na menyabotre esan so akirikire mu me numbers a wo frame a menu edin komo bia no 0542 77 85 72 0542 85 77 85 72 and 059 13 67 898 very simple numbers simple numbers na yenu mo ama no me pa che wo tobo mu amutie with my own voice me ti Dr. Hepaplas numbers ne so ama obi o tie na fa wo de atwedua bi afatwro bidia fatwro first ye bo number wo gina phone so na obi a oye between amount wo bo wakoje get number wo bo ama yetumi de ensakora atwregu fom sa tama na use phone na ni so nkokon no na ye de ensa na twregu fom Nokia fatwregu fom watwregu fom wawie no abo number no ye 0542 77 85 72 and 059
13 67898 me wa amanonia yes 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 na akura mesere se obi wo ho ane ba wa SHS omo ho hia me pa o obi wo ha SHS no wo no sebi o menstrual cramps infections bi tete no mesre se oba wa SS na o complain infections na so bu na ten ho de nkwara ne koteba o SS sebi so obedi di kura ahia na obedi eya no bi se no mo so da bi yefunu ti ahia na enye infections nyina so na ye through sex ye nti ase okay se oba no nsuo bi gugu no anase nsu fitaa na nsan bi agu ne ba ma hono men ka se wakodi da bi obi kura na fasting na oye bomoden man well being ngina yie se ne ho ye den a infections kura na nipadua na aboa edi so nkunim se nye infections so na some of these heavy metals we ye nsuo ne yenu animu because e hoso nsuo kuro ya no mo nom ena eba be ha oba ne da chimpo a nipadua na nkasa boa etumi eyi saa ne mani bi efrimu eninti ne yaye ne se oba wo SHS a fa hepa plus to paye ma no pavi to paye na fa plasmos to paye ma no na san hye ne se oba de wo ne su control obeda bia onyi to paye no 111 no yes eno no ema ne nya assurance say nipadua no well being no ejina yi onya sound mind esua de na nka oba ntumi anya hwe kra na ne results beba onya 111 miensa se no kra no de na kwanim kakra umpe yeyi na opede yeyi ya wada so ne ye ma o sansem pawe bomode ma obaninya apomodin mapa okay na ye maninya apomodin a yesu enya kwan ade ani gye ni akomapa 1 adi aduane sure 2 yanom yensa papa bi no kre weekend die mesre onipa bia endinim yeah weekend ana dinim ehu ya enkunim die ma yemfa abotire no yemfa mo so compano from Monday onkunwi wakon wie obi kura hye ne dia se Sunday o wakon ade aka yenkunim abotire se weekend die miemfa mo good but to be here hepa plus pavi na plasmos na ma ukwadudie ni nyina yi ma no so atadwe wie no omo ye no kama o formula ne so nkofo you see kube no nkofo you see formula no papa kube no yes dodo na frame anana sa nanans na no edin pa say o fans ankasa o following no huge obia so obefra o kan bia ne say oyeye no nhirama no ami nhirama no ami because ya wadansem na ya na no edin misra o de wantumi anya hwe yensemi aye kan kura no wantumi antia yesi weekend dinim obi ho anyame na dom ware dada die ya na wo gia ntuntumi emwe ninye ma ho ensepew wakatua ne wom se so wosoro basase so no ma nya bodai ana baby a obefa bia nso asem de so obenya duro ni bia to enti so yo be ma so yo ba pebinom na accessories no pebi akiri kwan fa bi to akiri bonamba no bio ne 0542 77 85 8572 0542 77 85 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia fa bibia fa 0542 807 907 0542 807 907 eye hepa plus heavy ena plasmos monikasa yes nyangopo Israel amen arafo wei eye Dr. Hepa Plus na nokre
ene ye yawada papa na kansempa odi akyere ye ko pa bi to na wonsu nya aketua pa e woso no adupa de onua ye ka ho asem a ye de vimvigo e na eka na no papa bi frɛ me no ma osina na Krobea se wo ka hepa plus ho asem a ya wo ho den am se ai me aminum bi 1 2 se me kanfo mani pa akwada no ne friends e beraro se bibisa oteso ame ha ayi ho ayi baby ya wo no kotoko baby ya state boys area ho no wo na akwada ne ba mani wo se na Krobea obi abomidua ma honhoro o hwade nan ase umia na tom ne nsa ena na fu aye totwe na ne tisi so ya ankro hwe atini bi aye tikerenkere ne na aye ya ankro hwe na fu ya fu totwe na am say Christ me di adwuma na aye o se na me di mate wo ka akese ye ho enei masem ni obi abomdua na am say wasem no awo kan me hu se yeduabo bra na me yimi ensa ni nyina bi hepa plus pavi ena plus muslim de mark rache no anuanom obetina afidie we ya so odi adanse ehye nyankopon animonyam doctor say nhira no enkoso anka wa medase arofo tiewe ni twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadi wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time Daso minya wudenie woye kikim abna na wo ya yaro fa here medimo for herbal clinic asane nyina medimo for herbal clinic Dr. Time Daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa ne yade emabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a
wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛhyɛ pagya no mu ebe pagya no mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde epua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atata stroke ɛna deɛ napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma hyehyɛ me paa na me papa nso uso no ma odi wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic asa ɔmo nyinaa yare am yɛ ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔ fie wɔanya Faith Homeopathic Clinic anka bɛyɛ nsi yie paa ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa so sa ɔmo yare no ke asa magic saa Faith Homeopathic Clinic ɔma bɛn papa abɛfo mfidie efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho adura yɛmfa nsa wo yare fast koraa wada na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani ɛnompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ne peduane mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Perfect Star Entrepreneurship Training Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimun so Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, New Swan Numa, Nemoya Bra Bonesi Council Emra Eboto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. At the form cry. Insanuma who will be Swani Bine. Homemade charcoal. Yet some send you bet my BDA and now be CBDA Ewa Waufi. Homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, war, snail farming, mushroom farming, alata samana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no mabebre, I can and until 11th and 12th October, Miensia walk Kumasi Cultural Center, near Siansan Yuma Mo, who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend Matrufu did this way 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die yi bi nanso Ankwesiaga baako kra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve Ewra, last meeting man wampa. What did be so? Nancy dear, you're getting be tete me. What? Abra a musu herba clinic in Roho. Now, one here party. Miss Soriano pa, na mahojo, ma posu nyina ya meya. And you hear a musu pea, a bit you say one time. A to down swan, na me yim ke kame, meeting me mu cry ye. Afe, Ediane Tommy yim, na me we hear a musu K. Na meso mi all my mo giant me near Fusani ye. Do hear a musu garlic bitters. Na amuzu herbal clinic ni no won nyina nie debi anya wonte amuzu herbal clinic nka yi owo amuzu herbal mixture so wo hwe moja mu ye ka kire se wo malaria nim amuzu herbal mixture na mom hwe se oba wanyem oba tan ya wo ba bofra nufu anya akoda wonyi mfie dumienu annum bi wo pe ho asembusa fra amuzu herbal clinic 024 77 76 74 3 amuzu herbal clinic mawuji hiyo chalo FDA agidwedi nkrato yatum gadget master no na hi na woto wo phone accessories and the bluetooth speakers ya e bokora te sa no wa hwe woofer papa bi nso so my catch say wo pay charges hands free any other phone accessories quality pa dia any be home na me to bi ma na chemba bia woto no no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ne wo fofofo hwe hip power charges hip power hands free reckless charges and in the airport and the power banks triple power charges triple power sound bar triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a one water with phone accessories. I don't know what this is. Sabahunu. My mistake. Oh, Sabiko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary, and for so on what TD no. Now, say, credit. A Joe Subempa added 90 electronics. Abeka oh Subempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. I want any 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality papa. We will Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, on the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprises. Afe Wasansu opposite Anaji Trotro Station, Market Circle. Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa bubuano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Ei, tam heba me hye ya me kan se yi ba akui. Ane wayi me ensen. Bra, sanya tam heba me hya, esia gyemi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kasa me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hya. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hya duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mesha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers
Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi, Jumedie no, ena wasugusua. Ena wiei, utie ye live. Ena wiei, oshe ye live. Ena wiei, ya no wakai, na wahye nso. Se ye wo eja owusu bempa enterprise. The gorgeous man. Awiei oton safrew se wo perform accessories nkwa de a ehwe baabi a safata sa wo wani kire eye eja owusu bempa enterprise ne nchen se wo be kumasi kejeti a owo kejeti a dadamu ho baabi a KVIP ne wo no enna osan wo dibagio aboro san no ne first floor se wo wa atoyeman mu a wo kwa afie kuma trotro station ho a obey MTN office no eja owusu bempa enterprise ena akofa 90 cables ne chargers ne batteries ne watch ne rechargeable fan ena ne power banks 90 no iPhone charger enwo wo ne airports enso ka ho se wo pe media 7 airport soundbar woofer ebi wa ha wo pe e-power hands free ne chargers ana ne cables a ebi wa ha wo pe power banks chargers, cables, speakers, ye free triple power mua. And also be waha or reckless charger or the battery or one airport and one extension socket. Ye were original iPhone charger or original extension socket and were original Bluetooth speaker in the headset. Eja owusu bempa enterprise. Fre papa no betumi koto beto den kronko wodi udwuma. Ne number ne ye 0246 33 1414 and 0266 100 400. Ewurade fie Herbal Center. A traditional doctor mankwa and wadano. And now we say wutie me na se wo hawo ewo timu a. Papa ni wadro special wodi ye tremu adwuma. Enti se wututu anamona ne papa ni bompu ni mpu a. Papa ni bebo wa pa. Obi wo ho a wanya nemu yade bi ya wako ho enko. Obi anya twere yade mojabroso yade na etete wo typhoid na ulcer stroke yade how sisi yade na wuntimu na twetwenwo waye mrempem ana wonsabuo mu nye wonso wo pa wo Ewurade fie Herbal Center ene sefata se wututu anamo na oko papa ne number eye 0241 09 3915 ena 0549 206633 and the Lactus Enterprise. Ye wo kumasi Krobea ye amuadum aseda house kwan so and the Lactus Enterprise ye di adwuma. And now we say wutie me na wo ye obi a wo ye fie wura ana wo si adane a. Wo ne be hia wo ne be bompudi mpu na yama ufie no de wasi no Ghana ha na watenem te se de owa amanone no. Se wo pe PVC pipes open a bend ana wo pe fittings open Turkish doors open paint open chandelier light open wall lights, electrical cables, kitchen sink, tiles, WCs, normal bad boots, and a pumping machine. Open bathroom nioma. Bit is a telephone shower set, complete shower, bathtubs, jacuzzi, basin, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder, any water closet, open mirror, and a water heater. A doom as a house of Kwaneso and a Lactus Enterprise. Odini Juma. Freyan was 0242 61 6585 your number ni and the fet homeopathic clinic in so Kumasi Krobea yemu se wo ba ahenema kokobea obenjo max company no 18 junction ne so and na fet homeopathic clinic odini dwuma onua wutie mie yade ben na abedane wo so kwankro yade ben ena edi usu atrantwie ekọ na bekọ na ba obi ho a onum nuro nanso yade kropa hado no enye ho aduro no onom ye hu yade no ye beda ni ama ho aduro so oba fit homeopathic clinic ye wo mfidie efri India bruchima mu na aba
yɛde yɛhwehwɛmu wɔ nipadua no mu baabi a yadeɛ no akɔ hinta biara no yɛbɛhunu yadeɛ no ase ne kɔfa baa ne yɛde adura ka ho yadeɛ no bi wɔ hɔ a yɛmfa duro nka ho ɔyaw na wotie wɔ nipadua no mu yɛnam physiotherapy acupuncture ne massage kwa so yɛbɛyi saa haw no afiri hɔ yɛtwe fifiri nipadua mu English ni bɛka sɛ detoxification stroke yadeɛ atwe wato hɔ wontiri mu twetwe wayɛ mmerɛ mpam asikyire yadeɛ bi na ɛhaw ani ho haw anaa wakɔte na mu yadeɛ ɛyɛ ulcer koraa no a wode bra Faith Homeopathic Clinic ne yɛmmoa wo yɛ number ɛyɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no anuanom sɛ woba Kumasi Sofo line a alignment ɔno ne multi home no ɛne di animhwɛ ɛna wie yi a wotie mi sɛ wonya Future Life Smart Food waduane bi na sɛ wodi a anuanom ahotɔ bɛyɛ wo dea sɛ woyɛ obi a yadeɛ haw paa yadeɛ deɛ ɛka ne sɛ bra bɛkyerɛ wo yadeɛ no mu kyerɛ yɛn na yɛma wo aduane a ɛyɛ aduru a wobɛdi a wobɛnyu ahotɔ firi sɛ saa aduane vitamins ni minerals ahyɛ mu matɔntwɔm amino acids edunkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ne nyinaa yɛ aduane mu ahoɔdennuro ya sɛ wonya saa aduane wei bi di a saa ahoɔdennuro yi bɛyɛw nipadua ne mu adwuma enti yade a abɛkɔw so abu no ɛte ne tɛ ɛyi ne firi hɔ ma ahotɔw yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 Volta Drill Limited anuanom yɛtu nsuo ɛna wie yi sɛ wotie me na wopɛ nsuo tu a baabi a wode w'ani ɛbɛkyerɛ ɛyɛ Volta Drill Limited ɛna wie yi sɛ wotie me na nkwankyɛnfoɔ bi aba bɛtu nsuo ɛde ama wo na sɛ ɔhaw bi aba da bia problems nko na wonam mu a Volta Drill Limited aha de sɛ fata sɛ woba anything borehole drilling yɛwɔ animdifoɔ yɛ wɔ mfidie yɛde bɛyɛ ho adwuma ma wo ama wanyi wahotɔ yɛyɛ blowing pump installation ɛne yɛsan yɛ pump servicing problem a wanya wɔ borehole ho yɛnsiesie ma wo wate aseɛ ahodwo daaban new site daaban ahodwo daaban ɛne yɛ main office no ɛwɔ yɛ number ɛyɛ 0244 299 520 afei 0266 43 2210 Volta Drill Limited yahomanie asɛm ya ababa wei ɛde aba yanim ha yi owura no yato nsa frɛw ababa wei ɔba yanim asɛm yi ɛne fire service man ɛde ɛno sɛ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ gye sɛ ɔno deɛ no ɔne gɛ na gyae wei deɛ ɔte awade ase na ɔma abɛɛma foforɔ kɔwe fire service man na onyi ntum da oka wo se nyamia menya hwe ne ban se ada wakantam wadi nsi agu me so se mebie ma no ka wadwuma bɛsɛi wanim bɛgu ase nti ma me nka ɔse me no ofie no ɔba bɛduru manim ha akonwa yɛ hye mfimfin yɛ hyɛ ase sɛ yɛ toto na no ne yɛde nsɛmisa ne pem no ɔse mpamkyɛ ai mayɛ enti akwadaa yi sɛ wayɛ wo sɛ wonyɛ deɛ wo yere wayɛ no waba afidie yi so waba abɛka wagye atum na sɛ wo deɛ wo sɛ wonyɛ bra bɛkyerɛ yɛ deɛ ntia wo ne akwadaa ni nie munhyia ɛnde wo sɛ wo ma wo fa ne nam akyerɛ frɛ sɛ yɛnyi asɛm mmra fam ne mmra mɛka ɛne ɛtago wo ya me agye awura yi deɛ yi adie sɛ ne wo ba no ne nada wo ya me agye adi kyerɛ sɛ bra yɛntoto wa no na yehu sɛ de akora ne ka na enokra na sɛ ntora wotie akyire to ayampia bra ɛne ɛsɛ ɔba no wawe no ɛyɛ asɛmisa ɛne ɛsɛ wawe no de nti na asuro sɛ wo ba bɛyi wo ano ɛwɔ de akwada yi kan mu wo yere sɛ ai mafa wachi bɛma no wanwe me baako wanwe me mienu wanwe me miensa wo we me ɔno wagye atum akwada yi sɛ dada afa me fire mind betna ha yɛde asɛm ne pem no no wo fie no mensɛm ya bi na no ɔyɛ o no ɔyɛ o mensɛm ya bia bra etuo na de ne ba beduru ya asɛm no kyere no ɔyɛ ne ho hwe a na enye yi
Rache, one who ya be yasam. Kwakuima, one who ya be yasam. I'm telling you. Of a ya walk quaso, of entry. Or fasten ye now free, sabe, where penny, and it can be fatcher or fasten. So one who ya baby or nam now walk on a hot throw. In Seattle, I'm a from why throw. One who ya, who be yasam. Asamno, akwadane sa waye. Wose wonye ye wontwato so wo ho. Be kire wudiem. Otifie. Oto ayampia. Good. Eduru ho a. Odifo ankwanta bisa. Nana Krobea. Owura na ama na emom ne wo fa na makire frɛ. Se abaya enyi asam no mra na yensie ne fom. Me ma osima mienu. Da se enya do na miensa. Ababa ya asem yi. Na awura bi a ye frɛ ne kala. Oni onua Mary. E wa atwema agogo. Se do mu buasie fu no se nko mu pe drop krampo na nko mu de aba ama ababa ya kokyere mu ba bia abrante yima ene ne wofa ne wo na nko mu ankasa atwene dese because omu ye ma omu nsurum no omu yam Nana Krobea yenka no kremfa nkyere adasane enipa no kre ye ba akopɛ meti hoyi memfa obi ahwe enti se megimi hutum se obenti ana akwati ase mafa ne mpaboa mafa na taade mafa ne sika so de me wura gemu kura no ka me ba be yi me ho ano esan se wotie owo de na wonte nkwa de a ontimi mu aten but asem ni adanse ni etwa asem ne bi hu didi adanse esan se abrante yi manu ankasa na hye eda ya wada enya Asem Beba Dabi abegafo na hye yi o bridge atabane ne kasa ye no wo se eda ya wada enso to awia bo meni mabusua beba ampani ampa enso ata no pai ewie mu adwo adenti na woni wabusua ama nokre eye ba akopɛ na nipa sabi anya adu sabi eburu abrante yi ma nokra ne honya mahi kese o ne honya mahi duru baabi me osusu ade bi amede adu na ne wofa no se ne wofa no ofia nka mempemfa mani kosu akora nhwe no adai Krobea Asante kotoko se panyina wotena fie man kwala awe na nka no ye bu na nkawefo na di mutintiman asem isi ya baba isi de asem no ekodan abrante ne wofa ema ebre bi kura ne wofa ne frɛ ne sande no 20 cedis se wo mra wo starte oni yimantem watimi wakame wantwi no so obesiesie adan na wofa wate enya afidie so ne da wote ye wate se unana isi ne papa yima wafa na ba no mano wantumi amfrɛ ote kwa aso ana ofiri kwa aso de oye twini wote Krobea Asante kotoko asase so onima Asante amane ne Asante amamre oba wi asese wate se obi afa ne bada onim se de Krobea Asante kotoko kano nenso wo fa yenhwe ha atwanwura guso nenso na madobone ofa doye no ade eche ohun se nwura na asa asore agina wan pe asem no poma sibre no edidim ama yima so ya asobra kire akofa na ba no ma eye musuo ena ofa ntwi ode aba mu fie no ehia ma se wofa no etena se ka asem ni yie hwedana no wofa ne ababa na kasansa bi enya adu se bi eku asem ma wa kire ye ma ne de ne ya hwe se be ma de oba na mateti se menkase de oba ne ye ne ye o but ewiase ateti frustration depress suppress and many people taking wrong decision bia because obi to me na mo how ni ateti mu onya kama fo ano madura wu asam na kodan na abusua se enkwala ni nti tenase me ya na sa asam ne me mpani nya adweno empanyi na tenase gi awade no se ba ku beku ba ko tete ba kwa mu tenase se ngu awade no because awade ni heaven eye wiase abrabo na kan nipa ho awade de obi beko bonsam gem awade ene de obi awie afiase awade ama obi aye yarefo awade ama obi abodam me do na ahyase no kan ye no de eka kodi na odonie odo na wo sori a wo ma wo ba akon homa bible account wo so obesam wanimu mfifire ansa na be ma wo nsa akwa no wo ba so benyin semboso menkrum wo be fa wo hawne amane ne ateti mu awurade asem aka edi nti na brante yima se takuni sempompo na wo wa umo ba ne nhunu sane mema bebre etie onyame boa no onya sidi ba ko sidi mienu ebi kura koto aburu anase se onya bibi besifia wawie
sɛ nkwalaa bɛyɛ dɛn sɛ nkwalaa bɛkɔ sukuu sɛ nkwalaa bɛdidi sɛ nkwalaa bɛhyɛ ataadeɛ wɔmfa ho ɔhwɛ maame no enti ɔba wɔn suro nyame no ɔbɛbɔ adwaman de ahwɛ ne ma because abrantie hyɛ aseɛ ma ne taku sempoa no ɛma ne nya anigye ne akɔnɔ deɛ ntina nka ɔka werɛhosɛm sɛ ɔno atena mfinhyia 12 enso do ɔba na akwan mu bɛɛ sɛ bosome kakra no ɛne nna kakra no wayɛ bi ama ne sene wɔ ɔno atena mfinhyia 12 ɛnyɛ sɛ nipa hyɛ nipa no ma no wɔkae o sɛ wode nipa fa tete mu a na yɛ sɛ akokɔ sa kyerɛ korɔma ɛnyɛ ne fɛ sɛ wode nipa fa tete mu wɔ haw mu sɛdeɛ mɛma bi di ma bi nam a wadeɛ mu atete sɛ akwanya wɔ hɔ paa na wobie lines ɛne deɛ ma bi so de mɛma ekom na sɛ si akwanya bɛda hɔ sɛ wo a waware a wokunu ana wo yere tete ugyae no a ka bɛhu pilolo ebesi asante mam ni wiase because ɛma bi di mɛma nam atete mu ɛmɛma binom nso so yɛ asobora kyerɛ tete ma binom enti abranteɛ no wɔfa no wono na mede soboɔ kɛseɛ soboɔ kokoo bag bono na me di kokoo bag efa me kire prain e di abo abrante yima no se ne wo fa ne tena ase eye wo fasem wo tena ase se panyini so obesiesie omuntem ana se bre be da bedwasere de se yima fa akola no wo tena ase se obepe asem no pomasi bra enka meduru ha na asem no bedwa abeda bedwasere de afa na wo fa kire se wonyi asem ne emra fie wo fa ubebo ummo asem emfra fidie so da ba bia sefata se kopie no eduru ho a wankasa obeba bedase kwakuchei grandpa amakom ose nana enioma bi wo wiase a akra krobea ebre wo mo sa anioma no baako eya akwantufo mienu eya awarefo ena miensa eye mpenafo eye brenkoa nana krobea I have many to say nanso kakra mekani mate grandpa yedase Thomas Joche asemu ame bekan wan twehwe nso wan twehwe nso ozina na krobia you are doing a good job please read Facebook messages so tom mekan so wan twehwe Osman Dambele osi akra krobia mekamo ho Digba Augustina osina na ya krobia Asante me love you mate we love you too oba de achiame akra amos manemi ensa akra me dase akra yenchia yetiefo nyina titru akra enkrofobia o mahia ase a o mo eboame obi ti se nana kodua etumati mase oye hon nana kodua oye spiritual and herbal. Oh, okay. Dia papa na no oba ha no. Oh, okay. Okay. Nana kodua Nyankopon hira wo. Waya de pa. E na hwan biem. Afi eye grow fine Dr. Grow fine ye ne ankasa Dr. Adrowura Grow fine Dr. Grow fine Nyankopon hira wo nso. Wasoma sene. Okay. Ye ne Miss B. Our UK United Kingdom. Ono so wa kire ne do. Nyankopon afi eye maame ya US. Heti US. Oba pa enra o frɛ me na o say na nim sɛ o ma adwuma kra na me se da bi o mu sɛ papa na wusu aso so ho ekoso ono so wasoma sene oba ya Nyankopon hira o Heti ndi akra o ma o maka na gradually mpamcho Nyankopon ya adom a eye memene de ya ba bia ye de yani kyere eye secheduma se Krobea anyinasu ehona ye koye obo ade chiame papa na yie memene da we ya ene ne kwasiada nti ye sredom se momra na momeboaye akra ye fa ahinkuro ye fa ofenso ahinkuro kwan yi so uduru ahinkura wa mane bo aman obe mane wo ahinkuro na wakọ bo aman soko afi twetwere tetrim na wokọ bo ayas na wo ba anyinasu yentwa wo funfuni we dey emfa okra funfuni yemfa okra na wa bo funfuni na na hema amane obeba meshia no ho na ye meshia ho funfuni ma meshia ho ndi akra sa na tie bi so a bibi kire obi adwen a me number nie ebo na
in case ebi ano oyira na wafre mami mi kan mo 0244 no 0244 11 11 98 98 04 eno ye wo de wo ya yira na wafre 0244 11 9804 very good ofra very man akwanchire kwano na waba betai lecture akwa do ma sha se no kra ji se yesu me gai odifo sasem ba fia enka be ma di osu sei so hu se be be esu a na asem aba enti se si ase because on se na what dan say ka se we jai u jai ba because na what dan videos na enya na no si o oba de chia me da form no munu no oba ni suo say hey be my ti ni suo ujaiba wa manfo ya de na akufu na na ado sa no mpre no so ashtown printing press on so farming krata 7 mi bia I just say chine fie de e mochiri day e chira mochiri day mo ma mochiri day e chira mochiri day China de free China kwa de akra say your mochiri day and de China de China de ni suo nba shase yan kakra kakra di nkra ne just next week na ya beba ntimi na mehwe wo monim enioma nso wo ho enioma nso wo ho ye ba enyinasu de na Krobea peni bi wo ho bia enioma wo ho emrewafo beba menu ade made a wo pe emrewafo ne beba eyi ne emrewafo beba no nya emrewafo de ne na wo pe oh me se emrewa ne so beba mi ni wo pe okay mate ya da tie for yo akra kakra bi mfa awura yi de ho ade ba ko a me kan na me de atu ma afo ne se me nua ba ni mfomso a wo ye ne se okofa ba ma foforo wa bra wo ne ba ma te ana se ba ma ye ne ho ade eno na enke ya se na sem no so nanka na asem na de papa ba eno no ama na koye se asese be o si etwi wanim kakra ansanya kotwi be ma ne so wanim enti bibia makwan se oba wo ne be ma te emfa ho ne de obeye wo se obeka se wo firi wuku na chi se de wo so wo twe so se kan se mpo ne hunni ho se wo mo akon homa se wo ntwe bibie ni wa ma kwan se firi na chi kopem se mu bejai enti wo hwe ne ekoso na wuntimi a na wajai minim obi a wawu num enso anya obi aye no awade popin asidan de natenam eduru ba bia mentena ho mfa se ene metena ho na maye ema ne bitimi de saade ne se o mutrim mekase mejaye awade ne yebekase me na mejaye ne se enti ene mebo adwaman ne ohuna na je se wajaye me ade na odi sa enim guase no ene ejaye awade wa bra wunyina so na wunya awade na ho nko ba bie obitimi kase odi atome so se wone mi adade a ene me ne beda because of say o wa suspect me o de toto me so afa be ma no ntie be ma oba ne de enye na so be ma ne de animu o turu chen oba ne de say no kure se de wo ka no yi a na asem no de ama ase ehwehwe maso a eya ama maje adie no eya ba na wa ama no akoranya no kure tu mirika ne bra ha no obi ante ya obechew yehu ano be yehu ano nsem bisa ne be kire ene nanka me won nsem bebre busa akwada yi na esa anse papa na ama no me busa na obefa mu points because akwada ne nsem no ba bi ye me ayi kakra ena papa no so ama ntina mama ntima misa no ena papa no ba bi ya no odi gina ne de enka ho kra utie ya o se me ne da ye na emoja ba se virgin me ne da emoja ba nya virgin ho asem ne ye bisa wo na kire se wo ka se ya na kire se wo ne da na emoja ma enti no nya virgin ene na wo defend ya na me ma adwi mu no sa defend na odi defend say me ne da ya no emoja bai no kire se one ne da na emoja ama kire se na akwada na dikan afa be ma da me die ma na ma adwi mu no akura ho kakra na o kan ye no sa ne kasa kire mi o se moja na ogina so se odi be defend ne ho a eno defend se one na da na one ne na o enen kwala boni aba endi se waye bi da na ne ko ye ina moja ama eno ye defend endi na asem na ogina so no eno memi bogu enka ho kura eno kura san chekere na mame se enye kire se waye na moja ama nti eno odi moja ne na ebe defend so eno obada na so wanya virgin na moja ama enkire se wona obada afa ho di o endi ene afa na asem no eba pa na obegina o moja no ama ne so na odi aka asem ye ntena ho masa musuo wei emeda akwada ketewa wei so enti se wa ama
ye be frɛ no ba bi a obeba na asɛm ye be di akire saa kopem sɛ de be si bi de ba beto yetiefo anim enti akwada no wɔhwɛ ne nsɛm yie so ɔno so ye de ne kɔ na sɛ nya no kura nso so a ɔno so so ne ho bɛkyere no enti wɔhwɛ no ɔno so ne nsɛm no ɔnka ne yie pragia driver ne wada ɔse daabi ɔmo yɛ ɔdɛ afa koduru baabi ho na anya ɔse pragia driver ne nsɛm no bebree wɔ hɔ a ɔno so so ɔhwɛ na yɛhwɛ na mmom bɛrima no deɛ sɛ ɔmpɛ kasa akora empa ho because wa amadi ayen de adenti na wo san ma no another opportunity sɛ na wonim sɛ wa ama kyerɛ sɛ wayɛ so ate ase ndesi afa ni atwina gyinagyina sɛ wa amadi a ne kyerɛ sɛ wayɛ akora ane ne daabi ka mmere kyɛn ane o na da na bra na bɛka daabi kro ne nso a wunti no because wutie ne nkɔmɔbɔ ni jataba bɔ yi a akwara na yɛde to ne so sɛ wafa do no wantumi ankyerɛ hɔ ne mu kɛse o dabi yotumi kyerɛ mu kɛse yɛ ne yera wakɔ akɔfa bɛ ba miwa ɔba de wakɔ akɔba adwama wobɛtumi agya no wagye atum gya no kɔ baabi no ɔno so nkɔ no baabi ba de yɛse ɔkwada no so de ato so no nso ɛ de wantumi ankyerɛ de odi defend yɛ ne sɛ mumu say the same ne da na moja bai so why virgin anka moja beba onu ni defend no so asem ho kan so bisasem eye me ne da ye moja bai so why virgin moja no entimi meye said ya medi kan no enyi wo firim enti se wa ma dia wa ye se nya ona wonya enso dia eneda bai ena ya wo dia adwoada ye hia no ofia mema ye mana no da opportunity wodi adwoada mana na da opportunity anya sadia on na ye ye matuo na amfa ne mara ye mana no da opportunity because the crash ne ye no ye nie nsade omu ade kire se wa hye ya wada se woni wabusuafo nyina abeba da bi kan ye ya ade na akwada na be ka asem no bra nya ono aye be ka da bi na nsemisa nkoso nsemisa na be kire ye tiefo se wa ya na asa wonye wano yi a wode be man na be kire wo mo bra won so ntumi made a se ne kire se wa ye na kan ane no ne kan enye yi se da bi ane kan din da bi de nka kan ya wano nsi da bi nyamia ba wa ntumi anka da bi no okay na ane so ntumi nka nti wa amade a ya be fa ane no de ahye eho no ama no na sentence na yefu ojo adan me de ama mate me da se ti so bitie ni wo fa no a wo so oba be yi asem no enye oba ho na asem no wo bio asem nya koduru police station na akọto a untimi fa akire nkoyi opa anko no anante ba yanim ha endi so mo bibi ya emfiri na nkosi juada na kra me da se so ma me sa akwanya me so me da se adofo ni ade hye ma menchia Dawood Herbal Hospital Dr. Panyini animu adwumayefo yeda mo ase animu achitai anuano mu amu tie me yade ya pa enei yade bi te se sikyire yade adamu jabroso aka bomu aba so a onua keka wo ho na wanhwe ya ubenya asenkese brana papa de ma waduru se stroke yade aka wato fom hepatitis B ananamu yade no akote owo ulcer and prostate mu kokram uyo obi a wo pa awo a brana papa ne hwede enti a awo de ma na omma wo anu aduru na nyimfiri ho ma wo se uyo obi a sebe oba ma ne da ho form flat ntumi nyewe se wo ba papa no be ma wo be ye hwehwemu ahunu adekode a aba no wa ma wo aduru oba ma no be san pagya fa brodo na etete wa na yawo sasabro nsi otutoi obre o Oba Dawood Herbal Hospital eduru wo ho ungu wate obenya nkwa ejeso krapa enra opanyi bi kyerɛ me krapa ase ɔse kra papa mani je na me busa nsa papa eye die nti ene ye kra papa ɔse Asante mai mu mpo no abakwasem history ɛwɔ ho se first no Ghana ye wo mra bi a ye kasa watu treason a eye punishable by death yekun saa na ne nam sa Asante nso ye oman no ne ye wonuoma bi anipa wo ye wa Asante mamu a esese yekun firi ho na se nipa ne tumi dwane firi baabi a wo bia wa Asante mamu no oba beduru krapa ye busa de hefa nam che no no omo ka krapa ija nipa kro. I'm yet to confirm na mehwehwem na mabusa na nanom ne yedimdifo no ma kyerɛ me mu die nti a etesa enti brasa kra
okra papa ho ye jeso krapa na wonso okra ebenya hoto wo Daudi Ba Hospital papa ne number ye 0244 886437 and 0201 681 717 MSP 30 MSP 30 MSP 30 out of 4 a year drew producta abedwaso na eboa ma ema mutie mie akwanya ba ma mu bu monsa mo bre obi nsabuo ensisi so wa wo hwe wonsa awubuo no anioma awuhunu no wompe obi dia ne nsabuo ne makra obi bu ne nsa sabe owo heavy flow pa eboja de babro so obi so ho no a wabu ne nsa wie no na wotwe ba ko mienu no ehu se boja asan ba kakra bi na sa atwa ansa sa de na nye hormonal imbalances ahodo ovarian cyst ya ka kiro sa ba so fibroid bi ha wa na wo pa ema no kona koto MSP 30 na corrected nioma emfama wo ena wiei mo ma me mo me nkomo a etoso mienu empanyina ma beduru ha mo adama munsumi mo. Hello, me ma obi akwa baba ultimate clinic yes segment iso ultimate clinic the senior idea ne no alternative medicine. In fact, alternative medicine and I can't boom my and say ultimate. And inti say a cassa be draw crogenia and a ultimate clinic. See a car be draw and for be frame a ultimate clinic. Ultimate clinic a Kwame Nkrumah ya pomo for and a kind of boma the ultimate clinic aba. A clinicians a hodo a pharmacists, doctors and a kind of boom a ultimate clinic. Now ultimate clinic there you focus mainly on a ma. Nti edwumadi en dodo na ye maso na ejina nti ye de adro bi a friend say MSP 30 abadwaso mpempi ubete say ye say menstrual pains ye normal ti oba wo bu nsa na oti ya wa normal pamacho MSP 30 team no de ye kan say menstrual pains enya normal roni fra bibi say secondary dysmenorrhea na ya na ye Enyema bi a ekoso wa awodie no ene na de secondary dysmenorrhea no eba secondary dysmenorrhea no mechi mu ana kire se menstrual pains a enam te se bi a fibroid so e de aba te se ovarian cyst so e de aba te se endometriosis so e de aba saa nyoma no nyina no aya na eda no ho adi e wo menstrual pains mu eni te se bibi koso wa awodie no mu a se ebo nkae a mpempi no e fa menstrual pains so e na eba the one when we treat a bedroom baby na fe awo ho akwa den ama wo eni nti ne aye MSP 30 e de abedwa so mpempi sa wo de no eda ho a na mfufudie ebam eni na broni friend say fibroid no ebitimi si wa wo ho kwan pa eni nti MSP 30 echi akwan wa bra obo nsa wo te ya no ovarian cyst no so mpempi na ya na umadwa no bebi ankosua no gu no ehhehye nsuo se nsuo na eba akwa e friend say ovarian cyst eno so ma no so omo bu omo nsa omo te ya pa to da bia na omen cyst no insisi so ye maye bedru baby kwa na makra so one so a untwa abra se nsuo ya isisi madwa no nsuo no dose a broni friend say polycystic ovarian syndrome ni nyina ya nioma itimisi wa wo ho kwan PCOS no anase polycystic ovarian syndrome no pempi no be ho oba bi na nafu ye kese ono nso a onim de ekoso pempi be ho oba bi na ne weight na ekoso ya na oye kese onim de ekoso PCOS na ya na ye madwa no na produce mema hormones no bebre eninti to da bi abe ho na oba no nanim ofunwi to da bi na ne tiri ho panini no esa na ne nyoma bi ya de se bema na ne boso funwi na bodwe funwi saa nyoma no nyina ya na ye PCOS no na to da bi a edeba na ene na ye kire mu se wo hormones aya ye mema hormones no se do so chen ma de wo mu na eno ama o menses no problem bem problem no eba dru bre bi a afi untimi mo nsakra wentimi mo nsanso a cheze untimi ntunkosua so wentimi antunkosua nso a na cheze untimi nso emfa afro nti couples bebre anase ba ne okunu bebre no abebo omo modern se ompese omo wo nso na awo no emma isane PCOS
ebi nso endometriosis na obi wɔ hɔ a so obu ne nsa a bibia da de sɛ obu ne nsa nanso no mogya ankasa de mogya de ebi mma mpempi nso bɛte yɛ sɛ obi sɛ obu ne nsa a mogya no ekotae baabi sɛ ebetumi akotae baabi a na yɛ endometriosis ya making endometriosis no nse awode na ankasa ete sɛ pɛ memfa nya mfa to ho mamu pɛ no sɛ wopae mu a aba no ne aduane ne ntem na ya na ayɛ sɛ ahahan bi esem timpempi no gye sɛ wo wae ahahan no free pɛ no mansa na wetumi adi aduane no ɛno nti sɛ yɛde pɛ no ɛtoto awode no ho a na ɛyɛ akɔyɛ sɛ ahahan na esem no ɛno na bosomi bia ɛbɛsa awode no sɛ ne ɛbɛyɛ a sɛ oni be mehia na ofa afura abofra no eba beda so yemfa ne sɛ wo expect ho bi anaso obi afra o sɛ oba no wase mpa anase watu mpa kama e dey twen ho no in this case no ho no ya abofra na nka oni be mehia ka abofra no beba bedam kama wa awodie no nti bosomi bia no sɛ oni be mehia na oni be mehia oni be mehia na mo amfa afura na kyerɛ sɛ bedsheet no anaasɛ adeɛ no ɛsa awodie no mede pɛɛ yɛ mfa to meka sɛ deɛ yɛ wife free pɛɛ no mu ansa na yɛdi no sɛ wo ne bɛrima nhyia anaasɛ wo ne bɛrima hyia na nyinsɛn amma na saa de no awae na aba abɛsen te sɛ mogya ɛsiane sɛ awodie no ɛsiesie no ho de atwɛn abɔfra no a ɛde mogya ne nutrients ɛkɔgyina saa adeɛ no sɛnea ɛbɛyɛ anka abɔfra bɛda mu a ɛbɛtumi afidi no kɔpem sɛ maame no bɛfɔme ne placenta no a nka ɛbɛfidi abɔfra no nti saa deɛ no bɛsen bosome biara saa deɛ no ɛba na kyerɛ sɛ wobɛtumi abu nsa kama obi wɔ hɔ a ne deɛ no sɛnea mekyerɛ ɛma mmɛsa awodie no na mmom ɛkɔsa wɔ awodie no nkyɛn ne organs ahodoɔ a ɛbɛmbɛn no ɔno ne deɛ no kɔfɔm wɔ hɔ nti instead sɛ nka obɛbu ne nsa a mogya no bɛfa n'ase aba no obebu ne nsa but mogya no kwa akotae ne pelvic region no baby nti mpendodo a mogya no ɛtae hɔ no na ɛtwa hɔ kuro na ɛkɔse inflammations ahodoɔ bebree nti ekuro beba hɔ a afei sɛ wobu nsa na wote yaw na broni frɛ ne sɛ endometriosis no nti sɛ wobu nsa na wote yaw a patwa ayɛ na yɛ nneɛma bebree na ɛkɔ so wɔ awodie no na saa nneɛma no nyinaa tumi si wa wɔ ho kwan ɛno nti na nsɛn wobɛte no wobɛhu obiara ɛpa awoɔ yɛmpa ɛbɔ ahodoɔ a yɛkɔ nyinaa obiara ebisadeɛ ɛyɛ awoɔ nti mpamatwɛ wo a wobu nsa a wote ya wo ba bi wo nua ba bi sɛ osu asɛ wanyini ɔte ya wo no mpatwɛ MSP 30 ɛkyerɛ kwan fama no ɛsiane sɛ nsabuo no yɛ a ya wo wom no ɛnyɛ normal mpempie no sɛnea mdi kan na ya na ebibi na esi nsabuo no ho kwan anaasɛ biribi na ɛkɔse menstrual pains no ti menstrual pains ɛnyɛ normal sɛ wodi hyia bi ebu ne nsa na ɔte yaw a MSP 30 ɛkyerɛ kwan ntɛm ma no na hawo a mabobɔ so yi nyinaa sɛ fibroid ovarian cyst polycystic ovarian syndrome ebi wɔ kɔ a yɛsɛ ne hormones ne imbalance yi hormonal imbalance ne nyinaa sɛ wonya MSP 30 ntɛm a ɛbɛboa wo obi a wonya fibroid nso ɛnyɛ kɛse no ɔno MSP 30 a etimi hyɛ aseɛ koraa etimi tu aseɛ etimi hwɛnke no na nipa kɔna de no ho kama nti ne nyinaa mu no nso sɛ wofrɛ yɛn homa no a yɛbɛkyerɛ ɔkwan a wobɛfa so afa MSP 30 no yɛn homa no yɛ 0541 727 818 0541 727 818 sɛ wofrɛ yɛn homa no a yɛbɛkyerɛ ɔkwan a wobɛfa so afa MSP 30 ɛtɔ da bi koraa sɛ wowɔ scan anaasɛ lab a yɛbɛhyerɛ sɛ nka wobɛhɔsape ama yɛn na afei yɛ doctorfoɔ ne yɛ pharmacist no ɛne wɔatwetwe ho nkɔmmɔ nti pɛbrɛ kakraa bi na frɛ ɛwɔ 0541 727 818 ɛso na afei yɛnye brɛ ne yɛnkyerɛ ɔkwan a wobɛfa so afa MSP 30 ama no aboa wo yɛnkyerɛ ɔkwan a wobɛfa so afa MSP 30 ama no solve problems ahodoɔ no nyinaa ama wɔ nti mesrɛ wo wobɛtumi nso akɔ herbal shop anaasɛ pharmacy biara ɛbɛn wɔ sɛ woka kyerɛ m sɛ wopɛ MSP 30 a ɔmbɛma wo MSP 30 aduro no bi atɔ MSP gyina hɔ ma menstrual problem
MSP egyina ma menstrual problem di eduro no ni din pa de MSP 30 oko pharmacy bia na herbal shop bia so obo din MSP 30 na ombe ma obi ato baby bia e ben wono so okwa obenya MSP 30 ato nti me dey see ha na me ka say menstrual pains no enye normal nti sa wo de hie bi oba bi e ko menstrual pains mu say obu ni nsa na ontimi nsore nko adwuma ontimi nko school the MSP 30 emano obi kwa wo ho a ba bi wo ho a wo ko school and performance ntimi nko nkan because of the menstrual pains and say obu ni nsa o te ya ono mu no nti mpacho mo mpa MSP 30 e kira kwantem san say so mo ahwe ya da chi bi na awo e kwa akoye hawo e de amasa nkofue nti e de si ha ne adamase numbers ni bi o 0541 727 818 0541 727 818 Yankopon inshiramo enti we ultimate clinic for MSP 30 ho asem na watie yi oba wutie me ubepe bi na wato na aboawo mprempre de number no a wabono eye de wo namu a wonte ase de wo namu ene se ne o mensese mo ye wo no fresa number we sisi ya ne wo no mo ho nkomo na ne wo no mo nta wachi number no mitimu bi o ma wo eye 0541 727 818 0541 727 818 and we Yankopon shawo na se onomonso aba na waba abesom awiai abapa mo your biggest online shop and there is a wutie me na akwanya bi aba mawo se wu pibibi ato a eya ena ho ha ho eya memre wo ho eya menkuru kra mfasika nhye ho makrom adaya me ba bedidwa wan hwe ya obi kura betumi atwe sika no kwam akromfo yi obetwa baage ubenya asem enti wo de wa phone na ekita wo no ano ko Play Store anako App Store na download disa app wi abapa mo se wo download disa app wi a app no bebo abra wawuram na wo pe bibia to ade bia wo hia ade bia wo pese oto no ba bia wo benya bie eye abapa mall ena wie ya wutie mi ma na moto na wo de download the app we sese ya na wa download the wie no wuram ade a wo hia no wo de click na order na tuaka na ba bia wo bia no ye mfamrewo ati ase very good ana ye no manie uniform na de be download the app no de a ye no ma no ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 awiai 3p garlic mixture den so eyedru na se dro wei wuye obi a ena awiai se wutie me na se wanya akwanya na wuye oba wuye be ma wako check ya ka kire so blood pressure ewo soro ya ka kire so cholesterol ewo soro wuni padua no se immune system ni nyina yie enti ama yade basa de bobo onua akwanya no nie kope 3p garlic mixture eduro ni bi na nonom se eduro we nonom na ononom a eduro beboa obeda soro no ayemre oye ohhwe enye yie 3p ene eduro hia wo emoja no bedi atrantwie yie srade tamu asisi ntini ne kwan no beko ama hoto aba oba misie ba kolna ke bada ne heba ene ba bi eto eduro bi abenya 3p garlic mixture bi your number eye 0248 928824 and 0201 000021 and the midima for a clinic Dr. Time da so owokumasi abu akwa agogo and now we say wutie me na wo yobi a oyade ye wo de anante wo de achinchini a kwanya no e mai ma wunya wa hoto menka se bi achini a wachini nti ene ye wo tena ba bi kura adwen ho da bi wo de say hepatitis A B and C stroke nyodwe yade ana kidney mu hawo why mre won pem ana infections na how low sperm count when your prostate mu kokram ana ayekese oba wo pa wo enkoyie o mensese nso kra mu nsem nye
ebia hernia stomach ulcer na fibroid esi kire yade a abetena wo so no ako enko Dr. Time da so sebra or the time beto yade ne so amoamu anyu ahoto number no ye 0244 774282 and 0245 616336 by Grace Medical Center and area is a wutie me na yade bi da so na sebe uni ahoto by Grace Medical Center for be show en kankane mo a monya hawo musim ose no ebi apiepie ho ose no wa utumi hu se sebe ebi so abubu wa utumi hu se wuhia scaling ana polishing utwitwu se emoja nom ne ade nyina aba nioma bi hyehyem oba by Grace Medical Center na ye Saturday a ye examine ye screening gam any utit no free e de mawo ye hu problem bi wo mu a obeto waduru now dia asan fix ye free wo ena say ye Sunday dia maintenance wo dia maintenance ye Sunday na say wanya ani ho how dia sa wani ho hawa a wanya no na ye Sunday a wo ba ye examine ani no free e de mawo nemom eduro e wo ho ye hu chimato bi a ahu Ghana ade a ye mpe ye examination why examine hu de hawa wanhwe ya Asem befo ase by Grace Medical Center tonza fro so de bra owo breman osai kodwo oben no oben ba bi a DVLA office ne wo number no ye 0244 976805 mawura wasemo a odi abai sebe amamre ni amane ewum enhwehwemu wum konfo na amokọ ne ho no wa na ade be man kọ ya na se be man ne de kọ ye mummy enu han ne nim konfo no ai mikunu nti won ne de kọ ho good sabe ono ne fa oba ni akwada nyina akọ sa konfo kro de ho na afi bra na ye ne aye neutral people yenso yenko ne yenko hwehwemu eno nso adane asem di amawo enti wo de se ne oba ade srema no tudwada no yama ne tudwada se onim se sanya no kra o meyi ne ho ano ne yenko hwehwem se ye no kra de a ontena ho na de beba ne so no kire o hye dade eche wate tikon akoma to ye mwai ai o ware fofora memfa kuna chibio wate sa de nenye wate eno kra eyefin eseye dwuma mo de nenye purura yen ye de ne ye purura ye de no na es soso mo de no eni twato enye purura wate sa wa hu se bonsu a unim bonsu a cap na ntwie mienu betumi anom cap kurumu ama ayeye die ntia emusa ena na ntwie nso nse na beben wowa enkum sa na oba eja pade ne tie mu ye bonsu a na ntwie ba ko pe na num mu ate se na ntwie ni jai mu num ana na ntwi foforo be num mu ate tisisi ade aware ende e bia duru ende se gu awie se na ntwi foforo be num mu a mono nko anum mu ate odefo ade ye mfa ncheche ate na mo mbema ne de oba no so so opekoko a ye be ma ne hunu kokko ate very good mejao obanyiri ya fra sai nana foda nana de foda owura wonso din de sai kwakwantwi nana foda ne kwakwantwi mu firi hin na bai u firi hin na bai friso enkra kwa so friso boji sango friso na sa friso ebi won kra kwa so anamboa ana eho ye friso friso de mo wo boase area mona ya se wo ye konfuo se